Bibi adana kwemu. Eradiadum. Okay. Eradiadum. I want you back no dear echo. Olwa odi asebe kure. Sa. Okay. Nyame na moswa mani pa bi mani daso. Okay. Na ne bimu wo ho a omaware agu. Okay. Na omunim se omunya dofo biem. Dwumadie ama omo ana omani daso asa wo awade mu no. Okay. Anya ni daso. Okay. Na course ne de ene pictures no ne audios no de ba na eba flow enti me to nkrama ahwefo ne atiefo nyina se wo hia odonko ade a number na 0244 okay 80 96 41 0244 80 96 41 for our picture send it WhatsApp number na so na ye audio kakra bi oba type wa ana bema type na open. Okay. Na fa send your number na so. Okay. Yankopon I want you back abegwa for. Hoso dey say ye dem ratu hu say kwamna I thought there be o ha obu na nipa na wakosi akire no okudi nsabone no dey abehye but we dey say ye no kwamna mu dey da ho ne say yemfa oba ne number ma wo bema no so yemfa ne number ma wo but yes send ni picture bro ne send o dey kokoma no na u fi say oh we dey manage no ho a kwamna wo beba fie ha na ye ne mo aba betena se na if possible ya di akire ya hwe ba bia oba no wo ne maame wo hwan na amanfo ankwan kudi nsamone amhye say me picture kura me head and trust picture bebere za sentina me kan say nipa no ba obeba ha no so hia kasa ne say Ghana ma no bi of late camera na esi na nim no na nim wo ho no ne to say ena etwa ena akire camera no dia me kan what you say okay say picture say laptop say esi manim say nka wo se bia me de si na me twa manim kwabana kasi anim ni okay open me ni okay na wa chia ne to say no one ne to na ahwe camera ne kwamre on say directive nyabotre wo me ba nyabotre say ye wo mrada ho ye wo mrada ho ya enti say wo oba no betwa picture no aha shall video picture no straight set it whole picture no full picture say the si hoi okay enko chia wo to enko hwe camera bi em okay mate camera so nya ne bibia because man for phone so e kura mo bra so wo di obi phone achi what the says ya dano na oh I say adwuman say o presenter bi now ka chen say on fa ne demo mra obe ko studio akọ record ne kama ebi also kra na watwitwa ne te no de asia ni utie kasa na yes akọ ya ben o wa no platform na to papa so nti yes ha ne mate enti abusia for we e na menim segment ba kon e dia ba ko tena ka anya wo de am ntwa bicha bia mafia ya e topa to da ni ento ya de enko tena ka bia am ko bia gate bia ntwa bicha mafia ha ya pesa me hwe ni mu ba de me kana dia kamera bi yo ebi anga ka de ne kwasi asori obe potu pa na ojira obi ka ho no wet magic car key no kura ne no twa picture kere so nyandia ye mpesa ala uni bi eno ba be ya da wo be ya da pese se atifo bo se enye se bia sebe boyfriend girlfriend bi na ya tra ho na bi na se ye nso sa de no so enye sa ade ye ni di akire pa ye de enema gu akwam a o de minim se sumu na wo de unim ncha tem se woni nya ma aye kaso na nya la ni ta la no ka me nkoso me ko hebi che bia me ko hebi che bia na la ni tu na so wa gba nya la ni nyina dabi o kwara na o na o si uni obi o me nkan jo se mi ni obi a se na no Tofi busa o se de no story se me nya obi no se de kwara se de mu ina mu yam dance fo se confirm e fa ne sen confirm de e fa o dabi na se wa hu filling station ye si a ya to wa afa ho ya bie hu da me se e confirm a friend sen oh se no de me ntimi fa ntu dwasa na biane afa ne ye no a me ne ye de e de na wasa me de e isa o de o pasam ma me pa advasa awusia for anopai ye won sempi mo fa nche me ne no aye bibi kakra me mfa sa akonya no so na Dr. Evans also hospital ajuso enewo woni Vic ne abusuafo no
brepa mu no mo beti menka eno aso medamo ase nyankopon yira mo eti se de wo beti ne bia na wafa ne saa nyankopon ya adoma enne na awotwe Fakye show yi no yenye free studio ha na mom ye de ani kire nyankyere ne ase road no ho aha nyankyere ne ase road ho na ye kwakoye live show Sunday morning say edi afro silent night guest house and event center ho na no Friday miankasa medi mani nkosue yi ekọ ho kohwa ade na European standard na uwura ho a azopanyi nyesa me ha mani upie ho a obakase wo wura edin trom yes on say de na ma edin trom danso ye enua ne sede eho sitie no uduru ho na environment na sesa eti no kwasam ne say eho de me kamfo kire obi a wotie mi anopai say opese onya baabi eye wayefra obi obeba ho bi ayitwa pictures a obekasa abruchira eho na wo se woko na ewoyi enso eben police container ho na ewo eti nyankopon ya adoma enne na wotwe eho ene ebe live show ti wa mantem no baba na ekoja out bibia ti ti next week here nyina na ebe na me kan ayi be ko bi ti ukoduru ho a komna ayi kura na eho na ebe kwa akoye no bibi eche se komna unya pie ho a wo de kwa de haba mu ni nti unya koduru ho a obeka woni ona mo mfa madwuma se ne just woni benji keke ana live band sutua se kura de eduru kwasiada no pa bia no a me sorry show yi so a 2 hours e da yani mu no ye be fa live band free ho okay anti hihye ya ye no ma aye no silent night guest house and event center ho yi neat kama na utimu se enipa wada wa no na ni abi aduane a wonse kwa na ye ni di basabasa na no me am ko na me ko adokeke abusiafo ene opa asore a for wani kire ho me de number yi ma from sisi house Tofiakwa se me mfremo na me mra ho ma meye me wedding ana in fact opa sorry a fa odofo kotena ho keke of your birthday be kra birthday be neat kama birthday come header etina me ka say ye ne ye kote ano eti nyankopon ya adoma me promise mo nyankopon ya adoma me nim say Sunday mo no ye wie show no na ye duane aye ready aha anti obi a nya yi ya ka duane asem na ni biaje ya ka duane na ni biaje. Okay, we watch out. Number no ye 0540 942 916 0540 942 916. O de from CCA. O de bia open ofre omo a ombeye e de ama. Me nko kwabna ho na yemfa ahaban mu no. Emra ansa na no ma Mary me mo akwa aba no pay. Yeah, right. Na ho ti say. Okay. Me da se. Come on. Anope ma minti o yankwa haban mu bra am se na option ne na e kan sem bi wa ha se de ya na eta si wo wira ma obi tuo no me kire mu but e bia san si wo central region yeah no kra de obetwani na asefem bra ya o ya na ensem pi na masa de no ba me kire mu se honhom wo ho okay na honam fam so de ewo ho na de tie ne se ansa na etuo be ka obi wo wura mu nipa bia na se wokọ ahayo anadwo ha sa obi a wokọ wura mu anadwo ha bia no tofe se on se wo twika na se bia wo hia wo yonko na se wo bie light na kese a na wadwom wo de no kakra e wura mu so bi koso wo ho sa na de ya na ye ne wura mu no ne se sa me fa ne se bia me nam so am run about ya me touch ne bɔ me ana hu so obi nso gina Sompa FM ha wono nso pennam na me nam na me kopie no so wɔ hɔ a okay se madwen ye me ntanta se ase ya aboa ase nipa ase aboa ase nipa ade a wo ye ne se wo bɔ hwedema se ye nipa a wo bɛgye so na se kwamna enipa ne aboa nse enipa ne aboa nse na utimi ka se
I say aboa I say nipa. Aboa bia no. Distance a ugina no e na kire light a wode ma. Aboa no. Aboa bia wo wira mu bia no. Ba bia ugina no. Tofi me mfa ne se me gina ha sisi na se me bie me torch no. Ye bo me mama so sei no. Me bie na eto wansane so wo so me run about a. Light e jana wode be ma me sei me hu sa aboa no. Ene de wo gina yanim ha ya de enyepe. Okay. Obi wo ha wo hu sa wo ma ne light sei na odum no. Aboa wa soro pa no se wo bie light ne to no sisi ya bo se no wasi ni trase. Wo bie light ne sisi ya no wasi ni trase. Enti ya na nani so bright pa. Enti se wa adwen ya wo se ye ntantantanta entutuo no ansa. Okay. Bohwedema. Wo bohwedema. Bon ben prensa. Okay. Sompa 93.1. Se wa obi anye so a entutuo no ansa to bo ase. Okay. Le gina ho kakra be 2 minutes. Na sa bobium. Enti sa wonam forest sei. Okay. Coffee bibiti says forest sei. Ebia no obi akotra wuram ho be sa na wotwe ya wakwa atena ase. Abofo na bitimi kotena wuram sa. O kura koboro be sa bosome na o se wuram. Eh. O boa no ho ko. Se nam na wokum no. Okay. Wo kwa wo Manchester wo no ho. Enam no wo nkyene e sere bag nim na prichua no. Boto na esen bomofo na okuani bia na e fa na prichua no. Okay. O makowum. O nkyene wom. Nti nam na wokum no. Enu abi no wo we. Okay. Because nam ne bi otimi kotena ho. Botimi akotena ho abia be sa bosome na wotwe miensa na wote wuram ho no. Wuram ho wote no okum nam no a wontimi mfa manti de oye ne se obeho. Nti ono abi boja e wo wuram ho na wa ho na wo ho gu o pare gu ho saa no a na akopeka na ode abefa ko ifie saa na wo ye no e na wo soja nso se be ya emma aboa bia emma ba bia wo no eja no epam wo mo nti saa na ya na ete Tofi sa wo ye afuo na eduru epebre a sa wo ye kuani a ya entwa kokoo num. Okay. Me say sa wo ye afuo na wo ye kuani na wo kokoo na bia wo bo atodwe na kokoo na bomu a na anyini eduru metenten na wa kuani no wo tenten ya eduru epebre a ya entwa kokoo num. Okay. Kokoo no ntwa mu no kire se wo ye pruning se kokoo no de wo mpe no ene de aya yi no na wo yi de afrim. Okay. Na ekwan abam Tofi me mfa ne se emwa we sei wo hwa wo hu de omo ye no. Okay. On se obi a ba nanum omo ba wo manum sei no a eya omo pe ensuo scent Babia ensuo wo. Babia ensuo wonti eduru pebre a aboa bia ya wo atifi fam osane ba na afo fam obepe ensuo anum. Obepe ensuo anum. Okay. Enti we sei no se me fa ne se babia ye ti eya abrosan a abrosan to so be 10 a se aboa ne wa abrosan e so be 10 no a eduru pebre se sabre no a obesane aba last floor. Okay. Na obedidi wo ho obedidi a na wo num nsuo enti obetimi akotena baabi na wapagya ne hwene ne ekosoro na otie baabi a nsuo ade wo nti we sei no omo be yese ya na omo ka ko baabi a nsuo wo. Okay. Na omo ka ko baabi a nsuo wo omo didi a no manum nsuo no bi omo didi a no manum nsuo no bi se omo ho ye omo hye a no ma to nsuo no. Okay. Omo to nsuo no be guru nsuo no mu saa be guru nsuo no mu saa no ma saa sane asa ewura nim. Nti duru epebre pa ya bomofo ta akwa atenase wo nsuo ho pa. Okay. De kase bomofo akwa atenase wo nsuo ho a de mpasa me kire ne se eduru pebre na nsuo na da wa afom na wo kwa yem ho no wo de wo kwa ho ya ahwe nsuo na ano sei de se de wa bie enwan na na mombo ho no bomofo no kwakotena ho wo twe ne ho kakra firi nsuo no ho. Okay. Saba ya emwa na eba obetumi onte emwa no nte ne pampan na wono te ho nti moa ne ba na watimi ato etuo no sade wo pe na aboa ba ko a eduru pebra na ni techa mo a wawura mu nyina no ya aboa efe ne sa akrante ono ai eduru pebra aboa wo wawura mu de na ni ate pa no Tofi ya akrante. Wow. Efiri se akrante no obetimi ato nsuo mu wa ha anopai akopie be se ebu akwa na oda nsuo num. Ade a wohunu ye se ne hwene ketwa bi no Tofi de o maka si ani sei no ho no mo hwene ne wo. Okay. De o maka si ani sei no ho no mo hwene ne ho na otimi nyini na ne homie na tua beko no wawu no oda ho. Okay. Nti de mo na wo ye kese na ne hwene ne kwan no ye ketwa de mo na wo ye kese no na ne hwene ne kwan ne ye ketwa Tofi de ha kese pa ni we se wanyem. Okay. Oh se de osi ekoto ho no wanyem. Nti won se na funu eda form wanyem se ya ni mo apija. Yes wanyem se nso a odidi. Okay.
wodidi na duru saa bre ya saa enema mienu wo yakuani na sɛ wo ebi wa wura mu a wan hwe ya moa wei ene ne mma no so mo ba ho na sɛ moa na ye be 10 ene ba wa fom atɔ wan hwe ya mbetimi de na wotwe akondem ahwede ya wadua wa fom nyina eduru pabre akrante so ba bi a wo ahwede wa ahwede so sɛ ta adua na afo ba bi ansuo kra ba enti sɛ duru pabre no a wɔn sane kwa na afɔ fam ɛna ahwedeɛ no nso nsuo wɔ mu paa okay enti tɔfo mbɛtumi akɔndɛmi ahwedeɛ wadua no hɔ nyinaa bɛsɛ na wɔtwe wɔn ahwedeɛ bɛka sɛ akorɔmfoɔ na aba hɔ okay nso na yɛ nkranteɛ ɛna ɛyɛ saa no ebie mu nso sɛ wadua mɔroba na mɔroba no onnɔ ho ne wagyaa ne wɔ wira no mu saa tɔfe wɔn bɛtumi akɔndɛmi mɔroba na ɛwɔ wira mu hɔ no nyinaa boye mo abɔne mɔroba wadua dua no wobɛkɔ no ma dwe mɔroba no de ma mo yɛ ne saa ne sɛ ɔmo wi ne nyina na ɔmo kyim no na ɔmo kyim te sɛ deɛ wokɔ ba bi a yɛyɛ ɛma ɛyɛ ngo a ade bi na yɛ na ɔmo nwan ne sei no ɔmo kyim ne saa na ɔmo twem nsuo no to ma twem nsuo ne saa kɔpem sɛ wɔbɛnya nsuo no bi anom na ne mmere mu ago ansa na wɔgyae saa ade na to hɔ tɔfe deɛ mede wie nie okay sɛ woto abɛto fam abɛ no yɛwɔ adeɛ traa bi wɔ ani akɔyɛ sɛ akyɛkɛ anaasɛ wodeɛ Christian fadeɛ no to so na menkyerɛ atiefoɔ adeɛ tɔfe yɛnhwɛ adeɛ nyɛ wei wani atiefoɔ nhwɛ deɛ mekyerɛ yie paa tɔfe abɛ no nie wɔn sɛ wohwɛ ne nifa so kɔ saa no a wato mɛ na gu hɔ bebree na wɔte abɛ no so okay tia wɔte abɛ no so no ɛne sɛ abɛ no baabi a ɛyɛ yellow no na ne seka na no hwɛ no okay tɔfe ɔbɛsensena anim hɔ na nsamfo no firi ba wo okay nti abɛ no anim no mikotwa ma abɛ no anim nti wode hwɛ bɛduru berebe no ɔn sɛ so watwa wie a wɔde ne nsa ɛsɔ adeɛ bi da fam ayɛ sɛ ntomago wɔde bɛkata so nti wɔde kata so sei no a ɛno na ɛma saa ade yellow na ɛwɔ hɔ na baabi a wotwa anim a nsa no firi hɔ ba no ne hɔ na fɔ de bia ne hɔ na fɔ nti ha sɛ no wate nsa na wie tɔhwe de wɔhɛ kukuro black no abɛ na ɛda n'akyi no wode hwɛ abɛ na se din wo nsa adeɛ bi susɔ wɔ hɔ wode hwɛ abɛ na se din wo nsa adeɛ bi susɔ wɔ hɔ ɔho baabi a de nan de wɔhɛ kukuro black no wɔn nsa adeɛ bi susɔ wɔ fam hɔ nketenkete sɛ de nsuo sɔ ko no okay wɔsensena anim saa na ensa na eba nyame no ho na saa nneɛma wei nyame de hyehyɛ mu saa tɔfe deɛ tiɛ ne sɛ abɛn na wato agu fam hɔ nyinaa no yɛwɔ kwan ahodoɔ mmienu a yɛfa so a yɛyɛ ho adwuma ɛkwan ne baako sɛ wotaa fa so a bɔmmɔfoɔ ba hɔ nom a yɛatuo taa ka na yɛ akuafoɔ no bebree nim me se kuani no a ɔte abɛn no so no wei de ɔte abɛn no so no wɔn sɛ ɛhɔ nyinaa yɛ peteem etuo biara ni hɔ a ɛbɛka no because wofiri akyire kora wohu sɛ nipa te hɔ okay ɛna yɛwɔ mmienu baako deɛ ka ho baako no nso ne sɛ ɛmɛ no ebi a na ɛni faako ɛmɛ no ni faako tɔfe ebi wɔ wiram ebi wɔ soame ha sɛyi ebi wɔ nurom hotel ebi wɔ ha ebi wɔ sofolai ebi wɔ ha ɛna wonya kwan ɛnnɔ hɔ nyinaa nkosi okay nti obeyi kwan ofiri ha no wɔ kwa ha nti saa na ya na ɛtam atuo ɛka wɔ mo paa na firi sɛ ebia na bɔmmɔfoɔ bi adi aboɔ bi akyifire bi a soame runabout ɛba Sompa FM ha sei nti ebia na aboa no so atwe ne mu kakra ɔn sɛ wɔde ne nsa ate adeɛ bi wɔ anim aha sɛ wɔde nsa ate adeɛ no wɔ anim a sɛ memfa ne sɛ nna no pɛ na metwa abɛ na magya hɔ ma adeɛ akye a ahuro no bɛbɛ ntɔfe wɔtwa no kamera no ntɔ no so yie ɛni ha no wɔtwa no ɔn sɛ wɔtwa nti wɔsɛ no sɛ wantene ne nsa no yie a nsa no nsɔ ɛni kwan sɛ abɛ n'anim no ɛyɛ apɔapɔ ɛwɔ sɛ yɛ straight te sɛ deɛ wote obi anim a wate ne straight sɛ bɛyɛ n'anim nkyea no saa pɛpɛɛpɛ na ɛyɛ no nti wohwɛ mu a wɔn sɛ nson gu baabi a wɔtwa adeɛ no gu no nson no kyerɛ sɛ saa abɛ no ofitei yɛka sɛ ofitei a kyerɛ sɛ papa yi na yɛkyekyere a yɛde ɛhye afuo no wɔka boa ano yɛ ketewa bi na wɔde kɔhyɛ abɛ no mu ɛna wɔhum so yɛ na nwusie no atoto abɛ no inside hɔ sɛ bɛyɛ a aboa biara yɛ a wɔbɛnom nsa no anaa mmoa bi a wɔbɛba wɔte sɛ bi a wɔwanom ne saa mmoamoa no wɔn ntumi ɛmɛha abɛ no
na abɛ no timi akɔ anim akyɛ baa bi abɛsɛ bosom mienu anase ade bi etesa nti sa abɛ no komra ye na fasima me na sɛ o po a ne po no kyerɛ sɛ Tofi ansa na obeduru sa aba bi hwɛ na chi okay hwɛ na chi ko dua na si na chi hɔ no kakama na bɛkɔ na chi kakra de wato agu hɔ no nyinaa no wɔn sɛ wayi ho okay wayi abɛ no nyinaa ho ebi yi no one side okay te sɛ de wayi amele no okay te sɛ de ya obi yi amele no sa nti wɔn sɛ wayi ho nyinaa obi nso wɔ hɔ no ma wɔtwa one side baabi a obɛgyina obɛtwa abɛ no nko a na wɔsɛ wura mu hɔ nti sɛ wonam na wokura tuo na Tofi woanyɛ careful a wobɛto no tuo wobɛto etubɔne wobɛto tuo na wie no bɔkyɛn sɛ nipa na teɛ mu wakume yɛ moment a wonya te sɛ wakume pɛ Tofi na kyɛ sɛ asɛm ɛna sɛ abɛ no so no sɛ ɛtoto hɔ sɛ ya papa na etuatua so kɔ no Tofi mimi twa abɛ no wɔ ha sɛ mimi twa abɛ no wɔ ha sɛ no papa ne bi betimi awo so be say reception wa hwɛ bɛka sa aboa okay ya me ka no atiase me wa ha se na me twa abena nim no Christians obasa akɔ achi bie mu a tama wo twa abena me nkyerɛ tiefo ade tama o twa no sɛ me twa abena se ya me ye no kose se no a ba bia na se kan na no hwɛ no sa papa ayi na da hɔ anu a ɛkɔ no Tofi betimi awo so be say ha no reception hɔ nti sɛ ma anyɛ careful a on sɛ ɛsoso hɛ ebi ɔde ne nsa so on sɛ ɛsoso nti de da hɔ tenten na ɛkɔ no on sɛ papa na da hɔ saa ɛkɔ betimi awo so be say ha no reception hɔ anase bia ye first step hɔ nti sɛ wonam muram na wa anyɛ careful a Tofi batu obi tu a wa hwɛ yi a ubeyi wo ho ano ba bia enya de sɛ ebeyi e bɛka sɛ hye da nti ɛyɛ nneɛma nketenkete a ukɔ wira mu a ɛwɔ sɛ wuhunu o yɛ afu a ɛwɔ sɛ wuhunu abɛ no koraa no abɛsɛi no ɛnyɛ bere bia na yɛto ahuhuro wɔ mu a te sɛ woda wontimi na wuhu ho no saa time no so na yɛyɛ saa adwuma we okay nti yɛ a mo nhyɛ no nso mesrɛw sɛ wonam wuram na wokura tu a ɛpɛ si sɛ wo pama aboa no wɔ wura duam ɛmfa gyanka no ɛpɛ si sɛ wo noa aduane wɔ wuram mepaakyɛ wo dum gya no ɛpɛ si saa berɛ ɛpɛ si sɛ nso na yɛyi ɛwoɔ ɛpɛ berɛ sɛ ɛna yɛyi woɔ ahuhuro ba ya ɔmonom woɔ no nyinaa ɛmoa na bɛno moma deɛ nti mesrɛw yɛdɔ afuo time sei no ɛna yɛyi ɛwoɔ Tofi obi wɔ ha wɔyi woɔ no wie firi dua no mu pɛ na ama ne kɛntɛn so po a wɔna ɛkorɔ no wagya dua no wɔ hɔ wagya dua no wɔ hɔ mo sɛ na egya na tom mo sɛ na afei efurofuro wɔne ma ho so no na sɛ obi agya padeɛ nyinaa obi ama na ne nda hɔ wankonya aban ama ne na wo dwumadie bi a wo ya wo de kopo ano aduane no ankɔsɛ obi nso ahwere ne aduane asampetia beda se kobra kase na watene nka no ne watu yɛmfo akyerɛ sɛ wo yɛ bɔmɔfo na wokura tu a udu wura mu a ayɛ nya abotre no wanku nipa wanhwe a wo bɛka sɛ mihu no na ayɛ sɛ aboa afede wa bɛda ne nipa mesrɛ mo toda obi wɔ hɔ a ne mfom so ene kɔfa saa nneɛma no ɛba odifo Samuel aba mene no bedi nkɔmɔ sisi a na ene ye segment a wato ne din ahintasɛm no ene ebebia no saki ɛwɔ ha ene nso ye de Tofi nkɔmɔ ɛbɛbrɛ kama ye fa se da kɛse ɛmfa ɛma mizo aha ye o mango one ne o miss fruit ɛwɔ hɔ ɛyɛ kama papa ɛna ye wɔ 5G mame 5 neat one package no kra ena ekumi on say guarana wom jensin wom grapes wom kama bi bia da na kwan mu na obi a onum bia tenka say yes manya bibi papa anom odi for mama ni bida ti ono ano em say o adanse kakra e wo ho papa kwaba ye nua manager na ho ti say as far I know sa I know anom bida o 5G no anom ni nyina mango one o say receipt e na me say shop ma me nti da no wa man ko po abu no waje say utim say ni nyina wo baka say on de am de pie say one fan she fridge mo kra utime nom manager che say na obeka se mango na nkasa na yechim de agum o say Christmas wo je box eno wo de prosi o sabi hui na obi oba ho bia akoba ebi pebi wonderful okay obi a wotie bia sa mizo ne de onko pebi no na
ne nyomo na sofo anya o se ade ne spelling na say MIZ0 akwa we pa I was here the two. I said we was here share that channel the two. Zero. Oh, neso so uzi na home fan no home fan nyankopon na spelling we dey better hu afa. Ade. To da say mahu say ye kan say omo rap no I was a fan no ba ho na omo no dwane fa akire ho na so for so ne na makire ba ne nyina na be ya busiafo ye wosimadu tentem so yenko odi for ye ba Saki betrase na ode ahintasem abrayen we a new segment abefra ye show ni wi a ene tofin common so komo ye bi di ni mood odi fo nipa bebrewu enya hwe se otena se obeya de be so obi ani ti amani pakro onti wi ase bi nipa kora na opeso ya de ma ne so ne ne woni nam ne ba bi onso yesi o ene tofin komo a ye bedie no anodin ewiase de obeye bie no be so ni pe etine yentwen watch out tofin komo de ba ne no anodin odifo simadu ye da ye ni mu no mahu se woni panyifo miensa na ahia ha so for me mo akwa eja tofi na ho ti sei na metias na mpa so e na nkopon adom bema ni na ho ti sei adom yen we chen nipa ni be edu Sunday dia na che sei omrante ye no kosoro ja ben okay ti orifo ma minya mamu na simadu ye da ye ni mu no ye ni nkomo na ma me pass ball no ma wo no owi a mate omo no ene ma mini kamfa omo no twen ansa na me fa number no ntudwa de ba cho number no e 0504 588 454 0504 588 454 0578 405 519 0578 405 519 me ba cho say o pese oni odifo Samuel ekasa me ba cho tinie o manhia ajaba house efie no amu eho ena odifo Samuel ewo your friend akwankyere for eja akwankyere for eja bema mami dio tof me da se yen chia ya tifo ne ahwefo asamre na no pay ya dwan suru ni aba betan ni nyina ye ese uba bi ye oya no se entwetwen ya onsan so e dai empa so da bibia na ansa nam so tie betan si ana obi anim de ntia ena no pay kwasi da ye tia ni nyina gina se wi ase na mo no edika ka se ena ho kwasa me first na me obi ana me chinyegifo pa se o fo asem ko bibia ni wi ase but nipa wo nyina wo ko no na se so hu se yes eno ma wi ase ni yadwuma ye di nti odifo aso ye ka odifo a waba ana wi ebe mu a me gidi ye se odifo Samuel wa sebe abotire onyira den e won kwan okay to bibia wotie bia nya adefoforo ema wo bibia na tofe adanse no e doso okay de bia betra bia nya resource okay kwese de bia betra bia be kasa bia nya resource ne se e adanse ampa nipa nam ye so na ebu okra me ana me faka de omokọ we se nya me yadom ochina na no na se na odi oye no ma bi kakra no me friend na me ka che se odi kofo ba ho mi a me pese mo obi o so mo no mi a na pese mi du di man na de me ko adanse ne do so adanse de bi ne sen de bi a me ka che se akwantu obi ho a wutu a aye sententan wa wodwene ho a wonte ase edwa bi ho na wudi a wankasa wonte ase afuo bi ho na wo ya afuo na nkasa ase ne ye nko akoso no aye bisi basa abrabo ye bisi basa ne nyina ya kwankyere so betra ho ampa mi de bia meka me si otofe empaibo eya adwuma yeah ban empaibo num no akwankyere wom de bia meka sa se mi si adwane kura wudi no se wanya akwankyere a nka se hia ho okay e wo kwan bi so abrabo no enko straight sa enu ti e betra no ma ne ye kese
obi biara wotu a wadwan ye ntanta edumre bi wankasa nkasa wotan na se no man koya e mo bi meka nkyerɛw na meka sa asem wo se me wo mra sam edumre bi na se me dress ne so obi ankanfo me a e se me amekanfo me ho entra ho ma de bia no enkasa na me nkoma brabo ye den ene agi agu ade obi ton a de bia ye gu ni so aye to no unko ankoton a kasreka akwantu yi wunwan mu abrochire pese omoboa ampa obi a sabi me ne house help kura no okoya de visa ma no ade na wo de ya fama e wo kura bi so e ya kwankyere awu basa udru fie bi mu a tofe eno ma wo fie no e ma wo fie wo awon fefo nko ade ntia obi wo fie wo ko fie bi mu a memma wo fie ni munyamfo nko a tofe omunya sabe ye kan omutin wi betima kan oma trope akwansafo nya de wo pe ho no se na wo tie enne kwasie tofe nkomo meboa utie tofe nkomo nie wo 10 minutes wo so a ye time ni swa it is that number ne de to so a bo mo de fa wo kira ija kokko na so e wa hembobo ano odifo Samuel kono ho wo de wonti bi kwa de bramia de bia me kam de me example bra Sompa so mo me te won ka me peso de me ko odifo e ya kwa nkire simple de bia me ka sa asem Sompa ko baabi akwa ne ye twa wa be anko ye yie ampa eno so chese tawo ne ko wu na se nso fa wan chese wo eno chese wo nso biem enti yesre adanse ne doso na no me ko difo me de obi ko na me ko ni pe ebu fa so na ni ma de a odifo wo ye ho ade pa me se o de mebo wa obi asebi ai se dambo na no ye ko to oba bi ho wu oba na so yema eso yema na oba yi ahon yin ate agu no so na chese o ma me ne papa ntimi so no oba tenten gram mi duru na mso di na ade we die akwanche be oba dai o se wo mo no eye banchi case the next day before and after no e kwa no obey et wo di why calm see yes and e se hu se e so akura na so aboto okay it me kanfo se obi biara ya wo de wo se abraba ya obasa she say na pike betra mi nwa wo ti adanse die kase bi enam no so a e ma nipa o fa ne so ko odi ho enne ne normal bebre afama okay se wo se wo gifisa ifie bebre enkoye enti wo te wo dabi kwakwanche papa wo de ko eye small wa yi wo de gu akwan ma wa ebi a obeka se bi a na nipa bi ko ho no sa o dai omo no o di for some de ko no ho no a na kwanche ketu abi o na mse na mo de senti na ye kumu de bi a ko fa merka bra ko fa aye fa za milo bra o di for some ti kwa won pe na milo oje da yeden oje acha man nkola na me ka sa se mo cho se anya kwanche bi a na ya kwanche okay enu tina na kwasie ye kanfo odifo Samuel baby owo no de bia meka me se anye visa wo enda baby owo no eni akirichiri wo de osi kumasi nyina center traffic light awa bobo an de wo kumasi traffic light achapa no okay ayen bobo an wo do du Ajaba house udu obi a obi a filling station on omo mi enkonwa o se me pe odifo na owo ha ya ye frɛ no odifo Samuel kwa na fɛ adanse ne doso mate me da se say ye bre no ntina mpese aha eti papa wo bibi kan sana maba odifo so tofe ye akwantu asem ya na peking last month na branti bi ba papa ho na oba ye no na asem nyina nse ne nuanu nyina wo abrochire okay na omo ye no pipa be ye 6 years ni emre bi ombeko na ndie fi computer no refuse no da bi ni din o mobokra o munya ni din no wo eyi ne so ya ye ne bibia wie to obaye no na me da akonwa no ho no ona metena ho no mu di nkomo anam so ene papa nko di nkomo last month no obaye okwa minima asem one papa ekokai opie na okọ no oseresere enane 3 days ye wo ho no ana brantie ne sa ba ho no obaye no ade na ya refuse for 6 years no okwa ne dini we ne so no ese bibia ye a nyame ya adoma ebnada oko ya wo ade bi wo hono ma sede na omono ka no ayeti se ententan se wan tete amfiri wani ma ebese wa kwan nyina abraba wa bi so so a edam die ye bi ono so December ni mu eno mu de ne baaye ya chekire ne den enra
ɔno nso be pie hɔ no ma ɔba no obi ankuta ne sɛ ne akyekyere no papa bi a ɔno nso na ɔno ne picture kora o mefun yi so ɔba de ne ɛda ka mu ɛna de no ewura fie hɔ no bae ɛnra ɔno nso so ɛnanteɛ ɛna ɔbae ɛnya akwankyerɛ no ɛkɛseɛ okay nanso so no so utu anamo ɛbɛpie Ejaba family house wa ɔhaw ne amane no sɛ de tie bia no odi for Samuel ɔwa no yie de ma okay number no ɛyɛ 0504 588 454 0504 588 454 and 0578 405 519 0578 405 519 mimienu na metabo ba kubiaka odi for edi beso so na 0246 0246 0246 66 71 17 0246 0246 66 71 17 yo menshia hembo ano okay Ejaba family house mate na pike wa mane a papa mi se normal say den kam de won ten hu me se ja ekwaya fa so tete me no na me de na me ni se ebetimi aba se madam fu bi owo se kono okay na minim se odi for se vesa nkwa na oya no ya na ye pass wo se se o frɛ me ka kyerɛ me se wate ne nka na me so omla na me amede ne bɛkɔ hɔ into obai na me ne kɔ hɔ na enra enumra no me program sa no frɛ me se pike me nsaka me visa no na me se wow when nsaka ne se agro na wudi ana se the crap na me ka kyerɛ me nsaka to the opa ma me ntwa na me fɛn sendo to ka me gina phone sa na me se wow ti me frɛ odi for se we no oye no me di pa na de no ababe me frɛ na me nya no na me ye se odi o ma de nchi no be ba ho ba me a me frɛ no na oni na di nkomo no ma sa abona ba so se odi for wo ye adwuma na me de mo wan visa no ko ya pa na wo zaka no enche me nya me de ano ti awusi abo odi for sima mienu wadaro mana ye monitor nsori so nja we de o maka ni nyina akora ni kwasa nka me kora me kasa na ja okobi no man ka bi de aya na ya nja obi a wotie ntie yi na wiase no se wantua na mo a ebe ye nkuranhye so ho enti obi a wotie na ni abede se wo pe bibia 2023 okay ade bia wo ye bia kire wo tu ho na mo na abɔ ho mpae ehia pa ansana de wo pe no unsa aka ade bi wa na unsa aka wi wo enso de abɛkyekyere wokɔ yese kɔ na bra ni nyina anya kwa tumirika na bra woto ne yento a tumirika na bra manager obi bu kwase a tumirika na bra okay obi je wajapade bi afiri wonsempa tumirika na bra se oba bi esisiw tumirika na bra be ma bi nsu sisi oba bi a won tumirika no mra na de ekoso pa ana visa asem de me na ho kora nka so obi odi hie bi wa kwantum ne nkrata asem nkrata ne nsanka no wa ya won tumirika no mra na se wo de fa number ne ma no na se wo tie nso on fa number no no wono amfrɛ na ba bi a de nkrata no ba bi akohye bi anyankopɔn fa yeso enyi nkrata ne mpie de nani abele se eye dam na atie se so krakrakra ene de ohene ti ase kra da bia no oboma ba so enti de nani abere na manager de nani abere ni tam kwa de oka etwa ni nyina mu de nani abere tie oni mre ya don't go there de nani abere ni hia no se menhia ahembobo na Ejaba family house e kire nyame ya adom akokɔ di ko na metewo okay e kire nyambo ampa ye bi de nani abede wontu mirika no mra enti mo fa number no okay 0246 0246 0246 0246 66 71 17 0246 0246 66 71 17 050 45 45 88
88 454 454 050 050 45 45 88 88 454 454 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 yɛwɔ manhyia ahemboboa no Okay. Ejaba family house yɛtena se na wɔtwemu no nyinaa hwɛ nyamema Jesus Sunday ne yɛntena se nti wɔ haw bia bene wo so bia wo de mfa nhyɛ dem na num oduro be hyia yɛ manhyia ahemboboa no Ejaba family house Okay. manager lawyer Derek Asante lawyer wɔse me kan kyerɛ wɔse o si me so yɛ bɛma ɔmra ha wɔse me kan kyerɛ wɔse wo be hyia no kɔtere sa nyehu me kra me pɛdi ɔdi mbatum Matidi so okwachi asofo mame wo se beba fi fie ne de wo so aka afi kra de wo sheda pressure awon for wo hia pa se mbesra wo no ye bebre so agya mo fa che me nim se sofo mame anopa yi me che no me be fa sokore mampon fat woni abi woni abi bibi ada na kwan mu na boy bi so pam ade wo ho okay I was pe junction okay scoreman pon pe junction ho a friend bonasco okay wono wo show papa na wase yabra na African we no pam bi ma wa bo hu se yes se be yo bonasco wo you se be yo no medru ho I don't see aso fro ma de obi ama but ti odi for me da CP manager ya chia obi a o tie bi e bi a yentimi bodin ni nyina nti wa wo hwe me bia pam asem bia me so pam asem wa me pam asem kura ma chia wo no titia okay I was for odi for somewhere na what in nka no se say de ofan ya dru so no eye ahintasem na last week me catch was a new segment yede ababeka show yi ho yede abeka show yi ho nana hunuma no why hunuma no say saki atrase na yede ahintasem na ebronti minko MC a ho na mama mi hu kwasiara no pa bia na kire se obeti saki enka eno no ahintasem bra kwa wa mejo so na ho tsei yakopon ado ho ye pa na wo so e yankopon krae da so January mu oh bo amade o de ja no na se o si trend no kire se o hwa da so January aya se mo mkura na no pam sorry ya mi hu se date no sa e wo na chi sa no eh tela January esa de bia be ka ho ara I see hwehwem pa January no em se bra kwa me abo wetima chichi je wasa tela o January enye easy o nyame ho right eti ene ahintasem official ne na ye launch ahintasem me ba cho meni matiefo ne mahwefo nyina aye krado a yetio right bra me da se mamentia atiefo ne ahwefo nyina jumede we fa wadwen di akyi pa na ebeboa o abrabom na bra onim se enwema nyina hyase e wa adebom enti ene no ye pese ye start with adebo okay creation because nipa bibiri da na ade akye so de ema ade akye won no onim okay baby nipa kra hyase free ye no onim okay medical ka say wo a we are aware of the ebe kan de enya won ne udi nkomo okay dodo na omunim na omadwene maso ne be se atwe won adwe si enyo bi so nti ima why krado afameko ye call creation adebo timpacho de akiro ahintasem no ene de hyase e creation yes adebo de akiri eti me pacho ma minti o nti ma why ready a me enko video no so your creation video e wo ho and nti that edikan enyoma nyakopon boye that tosu mienu enyoma nyakopon boye nti etifo mo wo access to Facebook no bi so mo kohwe o TV nso so aka ho na kohwe Sompa TV ti de edikan no
Onyankopɔn ɛden ɛna ɔbɔɔyɛ ɛhwɛ Onyankopɔn ne tumi ne kɛseyɛ baabi anipa free ɛna yɛpɛ sɛ yɛtwe adwene si so nti de di kan no Onyankopɔn bɔ kanea ɔnsɛ na esum ɛkata asase so nti ɔbɔ kanea na kanea no ɔfrɛ no ɛkasɛ day anaasɛ ɛda ɛna esum no nso so no ɔfrɛ no anadwo nti esum ana ɛkata asase Onyankopɔn bɔ han na afei onya saa ntremu no nti yɛwɔ da a day ɛne ɛwɔ night day di kan no da to so mienu nso so Onyankopɔn ɛbɔ ade foforɔ ɛde na ɔbɔɔyɛ ɔbɔ wiem ɔbɔ ntremu nti wɔte asase efiri ewiem obie mu saa ɛma yɛtimi nya ewiem ne yɛtimi nya nneɛma a ɛwɔ asase so a ne ɛto so yi nka ne nte saa so Onyankopɔn ne nyansa mu no ɔbɔ saa ntremu no ɛde ma yɛn ɛsɛ ewiem ɛkɔ soro ntimu ɛkɔ soro ne bi nso wɔ asase ase ti da ɛtɔ so mienu no deɛ ɔbɔɔyɛ no ɛno no afei yɛnkɔ da ɛtɔ so mmiɛnsa Onyankopɔn nyansa mu no na ɔboaboa nsuo no nyinaa no in fact ne nsuo ɛwɔ asase so nko a nti wohunu yɛ asase ɛte so yi ɔboaboa nsuo no nyinaa no egu faako bɔ ne nyinaa egu faako ɛna afei woma asase pɛsɛɛ ɛbaayɛ nti afei ewiase a na asase nsuo akata so no nyinaa no ɔboaboa no gu baabi ma afei deɛ ɛnya deɛ ɛte so yi a ɔsa bɔ mfuyɛ nneɛma hyɛ ase sɛ fufu ɛwɔ so nnua baako doɔ so ɛbaayɛ bi sɛ apple no mbaayɛ watermelon no ɛbaayɛ vegetations ahodoɔ bia flowers ahodoɔ ne nyinaa nso so ɛbaayɛ ɛda ɛtɔ so mmiɛnsa no Onyankopɔn ne nyansa mu no pɛ sɛ wadwen di nhyehyɛ n'akyi yie paa na afei yɛhwɛ baabi a ɛkɔ akɔsie no bibisi no yɛbɛhunu deɛ aba ɛbɛfa wɔ mu da ɛtɔ so 9 Onyankopɔn ɛto anade bɔ so Onyankopɔn den na ɔbɔ da ɛtɔ so 9 nti wɔn a ɔwɔ Facebook no mehyɛ ɔmo nkɔ ɔbɔ nkanea mmienu kɔ Facebook sisi a na afei kɔhwɛ bɔ nkanea mmienu deɛ ɛbɛdi ɛde so te sɛ awia ɛna afei nso so ɔbɔ sane ɛyɛ bosome sɛ ɛno nso so ndi anadwo so ɔbɔ nsoroma nti ɛnɛ adeɛ saa wotumi hwɛ wie mu a hu sɛ nsoroma bebree ɛwɔ hɔ da ɛtɔ so 9 deɛ ɔbɔɔyɛ no ɛda ɛtɔ so num Onyankopɔn ɛbɔ nneɛma a ɛwɔ nsuom te sɛ fish no nneɛma ɛwɔ nsuom te sɛ fish na Onyankopɔn yɛ so wonderful ewie presentation yi a mɛka asɛm yi akyerɛw nti fish ne gumu ahodoɔ paa wokɔ ɛpoase a wobɛhunu afei ewie mu nso so ɔbɔ no magu hɔ nneɛma bebree wɔn a wɔto nnwom egu yɛn asom adeɛ akyi a ɔto nnwom dɛdɛɛdɛ ebi mu koraa nso nya ne yɛn firi yɛn kɛtɛ so ɛno nso so ɔbɔ ɛda ɛtɔ so enum no afei da ɛtɔ so nsia nso so Onyankopɔn dɛ na ɔbɔɔyɛ mmoa mo nam asase so sɛ nkranteɛ nom na ntwe nom Onyankopɔn ɔbɔɔyɛ wild animals gyata nom Onyankopɔn ɛbɔ ɛda ɛtɔ so nsia no nti ɔbɔ a na afei wɔn a odidi so ne nyinaa so na ɔmo tɔtɔ so saa na afei Onyankopɔn bɔ menɛwɔ ɔdasani ɛda ɛtɔ so nsia nti ade bɔ mu no nneɛma a adeɛ Onyankopɔn bɔ twa atoɔ no ɛyɛ ɔdasani nipa na afei da ɛtɔ so nso no Onyankopɔn home free nneɛma ɔyɛ nyinaa Onyankopɔn ne sɛ ɛnyɛ sɛ wabrɛ o but na ɔde yɛ nhwɛsoɔ ɛde ama yɛ nti tɔfe creation no ɛna yɛabɔ ne tɔfa ɛde ama atiefoɔ no na ɛde nti ne yɛde saa asɛm yi aba ɛhintasɛm ɛwɔ mpaa ne sɛ Onyankopɔn sɛ wodi ɛyi n'akyi a ɛda ɛdi kan da ɛtɔ so mmienu so wodi akyire sɛ wo ba on sɛ nneɛma no ɛyɛ enidisoɔ imagine sɛ tɔfe Onyankopɔn bɔ fish ansa na ɔbɔ nsuo a anka fish nkɔ bɛtena he ɛhɔ so na ɛna try sɛ nka Onyankopɔn ɛbɔ nipa ansa na ɔbɔ asase anka hefa na nipa bɛtena kai nya baabi ntra Onyankopɔn bɔ kwakuo ansa na ɔbɛbɔ asase a ɔte so a anka hefa na kwakuo bɛtena dabi ɛkyɛ sɛ Onyankopɔn yɛ nhyehyɛe Nyankopɔn bibia de na kwam ɛna ade no so na ɛyɛ sequential te sɛ ɛyɛ nidisoɔ wɔ planning ɛna ɔde bae ɛnti sɛ ɔdasani a ɔte ase a ɔyɛ Adam ase ni Onyankopɔn abɔ wo ɔte hɔ ayɛ sɛ ɔde nhyehyɛe ɛyɛ adwuma yɛ problem baako paa yɛ wɔ as Africans hintasɛm ɛwɔ paa ne sɛ yɛn plane nti bon sɛ yɛbɛyɛ kwan ne yɛ sɛ tutu kwan no
yɛbɛsi dan na yɛsɛ bubu dan no ade nti a yɛmfa nhyehyɛ ɛnyɛ adwuma ɛnso mo sɛ baabi a ɔdasani baabi a wofiri baayɛ no nipa a ɔbɔ wo no tumi a ɛde wo baayɛ no wɔsɛ ɔyɛ nhyehyɛ Nyankopɔn ɔyɛ God of order wa ɔhwɛ sɛ ne si hyɛ ase yi a ɛnneɛma na ɛbɛn nyina wotum sɛ tumi kɛseɛ bi pa na na ɛdi akyi ni bebree se Onyankopɔn ɛde mfie bebree ɛna bɔ asase so huntasɛm wɔ mpa mɛka kyerɛw ne sɛ Onyankopɔn de nansia ɛna bɔ asase 6 literal days 1 2 3 4 5 6 ɛno no kyerɛ tumi a Onyankopɔn wɔ nso sɛ ɔbɔ aboa ɔbɔ ɔtwe a ɛne ne nsɛsoɔ what I say aha nipa krampo nipa pɛ ɛna ɔtɔ no bo ase ɛnwene no ɛsan ne ko na eku nipa ho ɛne ade a na ɔbɛsɛ nipa ɛba na ɔbɛyɛ ɛyintasɛm wɔ mu paa ne sɛ Onyankopɔn ɛde nipa ba ɛba sɛ ɔde ba bɛyɛ ɔbɛ prove bibi because Satan accuse Onyankopɔn sɛ one Onyankopɔn yɛ hyɛsoɔ adeɛ baako a ɛma ɛpam Satan ɛfiri soro no ɛno no Onyankopɔn yɛ hyɛsoɔ nti ɔhyɛ aseɛ sɛ nka ɔdɔɔdɔ ɛfɛ ne sɛ abɔfoɔ no na agyanko mu nyinaa bɛdi n'akyi no matu Onyankopɔn ahenni agu nanso no emra obonsam ba asase so Onyankopɔn yɛ sɛ no mɛbɔ nipa na mede approve bibi nti Onyankopɔn bɔ yɛ no sɛ yankasa wɔde yɛ pɛ ama yɛn yankasa yɛde yɛmfa yɛ pɛ sɛ yɛ pɛ no bɛdi n'akyi ampa adeɛ baako ɛwɔ mpa no nti Onyankopɔn yɛ hyehyɛ Onyankopɔn a hintasɛm ɛwɔ mu no sɛ woyɛ dasani Onyankopɔn do aba na sɛ wamfa nhyehyɛ anya adwuma mpempi no wabrabɔ no ɛnkɔ yie because ubakwa na afi wa kopem na afi na baba yen hyehyɛ ɛno nti na nipa bebere bɛka sɛ January akyɛ because ye yen hyehyɛ December na ye si bronya no okay no wadi ni sika ni nyina 25 26 ɛhɔ na ye yen hyehyɛ no pem ɛna wo sɛ December so aketua aba ntem aha nti yen hyehyɛ no pem sɛ kim every 27th no ɛkro no na sika no ahyɛ ase ɛsa nti wa imagine from 27 December ekopem 31st January emotwe emubɛwa okay enu nti na January mate utina mu a ezi da no mate ehinta so me wo mpa no nti fa nhyehyɛ ɛyɛ adwuma because Onyankopɔn a ɔde yɛn baayɛ no ɔyɛ nhyehyɛ Onyankopɔn tɔfe me dase so me dase we ɛyɛ hintasɛm new segment a yɛde abɛhyɛ show no mu ɛno no hwɛ na wɔtwe bia yɛ wo bibi for Friday bɛbrɛw a ɛyɛ hintasɛm Pa Mary me ba chaw 30 seconds yo and then hintasem creation nhyehyɛ Nyankopɔn na hintasem a mefa efiri mu yɛ sɛ obi di kan a sɛ obi edi kan a nyame di obi di kan a tambia nipa e wona se ne hu ni sɛ ɔyɛ nhyehyɛ okay nanso ade a yɛse di jawa ne yɛ de ayɛ de yɛ de asoa Nyankopɔn na opese yeye ya de ni disuo nti ena na akoye abofo ne se ohye no so saa na wo ye wiase mu so obi di kan na ode ntutu ye gu kwan mu a enfeva no nti na waye broni beka se rebellious yes wa sorry etia enipa no ti anope no wa intasem de pese ye kan se wo kohye obi ase a bo modern se ne nhyehyɛ no wo de be ye atwu we da se asobani Tofi hintasem hintasem de me sua free mu ye eda ba ko anyame bo na waka ne ma miru na abomu a wode aboda no so me de isum ene han na eyeda you say you need 24 hours na da kuru bi si a isum mem eni ni da kuru bi si a ehyen mem are na nyame amfa isum nko anya da ko okay ana wamfa han nko anya da ko no de han ni sum na kabo mu na ode bi chem na sane etie bia nso emu ba ko ye adwuma ansa na abada na akɔwie mi hu da nyame bo ade bɛpem ne se saa 24 hours we de han nko a isum amba ana se isum nko a han ama kyerɛ me sɛ nyame agitum sa yerehudie yaudie ekom isun yawo yare apinisie wo hia saa na ma no ba wiase okay se de anigye nkoso esebo no saa na ma no so nti abrabo mu no se na etie bi se o pass through saa process ne ma me inu mu na ogitum se se ba ti ba no aso so ni nyinu nyina mate efiri nya me da se minister papa 30 seconds we dey hintasem ne dey ye boni taw na ye ko aha
Your family does. Obroni say order and simplifications are the first steps towards mystery of a subject. Also, ehwe said ye onyankopon si ye ne hihye no a is in order. Okay. Nti abrabo no said ye ewo se wo bo abrabo fa no. Mpanifo se wo fiti prekope e pause a emoja e na eba. Nti anamotu no or see the journey of 1,000 miles begins with a step. Nti untimi mfiti prekope se utu anamo no obetu step 1 no osu utu step 100 dabi ebasa obahwiase nti ene bibia ye bia no e wo se ye follow channel no na ye de order eye adwuma. Okay, but as we eye hintasem a ene ye de abrewo hwe ba bia hintasem ye de fa no uti e bebo ha etoda kra wate obi din o wasasi so ye wo hintasem bi fa no ho ade nti a ye unique de nti ko wie ni sa no ne nyina na hintasem mu na obete straight away ye ko na yakwa akofa tofin komo ma me fa we ni so na me wati etiefo appetite on say ade chi ade sign. Okay, ade sign ade chi secret bi wom hintasem bi wom nti de nti na ye wo ga na ha ade achi na obi wo ba bi won de wada serious o hintasem wom. Okay. And inti etiefo ntwen ye de nyina bebram we say creation ti ahase ye build ba. Okay. Ha inti nyambo next week e be hwese bitimi de eno etimi abre. Okay. Masa ma okwan o na one fee now. Masa every time because stuffing come was ahase. We wait 30 seconds. Tell. The saki kan no. Unim research bi ba abontre. Unim say busumi January ene nkrofo yitu omo ka jebosia pa sa nye June July na manfo nim say June July ni mo odin ba January da manfo jebosia January na manfo ko the boss ho misro ma me kakra nye was it saki kalam che na na misro was it nkrofo yi omo nhihye sa o ya dwuma wura nti o asema wo ken no wuni a wo kan o ye nhihye ye na dikosi 27th na kona onwene first na aka no to dini nyina nti January I started 15 full kono no be aba was misro na me kra de me free sabri kusi 31st no me office will be in ho be wura ho se na no ma usa akinum ni ayi nana ya no ho anu ma ben na nam ho yima ho anu ma ben na nam ho manager na monko ye nyina na January na ye wom anya ba akofo ne wom ti mo me hamadwene pa cho wo we ho ntoy and say have to plan on say nyame din sise na ye na dwuma yeah enti wiase kra no wo ho na pese wo tena na wodi ya planning ahead because you plan me say I'll plan 5 years every 5 years enti year ni free mo say year wo ya so me di year ba kwa ye dey abeka ho plan ahead of 5 years the econo year ba ku free mo a na ma double up na me de ba kwa ye dey aba beka ho ena bibi nso ye enkuntabu means yana manfo dim se nkuntabu ne ye se obi akotena sika ho no de ye adwuma nko a da bi abrabom afene kwa wie ya atenase na ebu nkunta ehu sa afi we de na me ye afi ye to aso ye de na mpese me ye hintasem no mo jutwa so ma mo nka bi mo jutwa so ma mo nka bi because time no kwa na eko saki wo bibi ataw na me nko tofin komo so your birthdays bia o say ye de ba enti MC afọ ma ye ready a ye nko di odi kan no na ye weshi in fact enough nti yankopon de mfie ka mfie ho a ye de okay nti your birthdays no mo mfa na dofo no nto na afi ye weshi omo yensi yankopon insurance so emfa ma won ye maame Grace dame ye maame Grace dame obone Nigeria atade kama pa mama yankopon show pa you show happy birthday pacho me maame no oh okay ami we oh yes me sin form wow say kasa obi anyini na 72 years oh beautiful na no ho den say no gina ho ide na de esan so ma no ho ye wonwan say ma say maame we hia wo no pese wo chia wa wa munum ase a
oncha on say Nigeria forward that kind of watena hoda to was you know where kontonchi this year mampon neba actress Akua Obin sewa ne maame no na je imagine free nisem e say me na me maame no na mama sana me friend no mama Yakupon nchira wa no pay mama why bra wa je free ni nsem de ne ho ka nyina so wa oh enye hu mama de onim de mitimi ye ti mama na ba bi hwe Tofia nim oh na me surprise mama me surprise yen kon ntem na pressure no. All right, Sister Gloria also na beto so no. Okay. Or nurse e wo Asama na zi church. So was fantastic. So no kwa sorry. Okay. Sister Gloria and then she show happy birthday. Happy birthday. Enche no worry. Okay. Auntie. Grow. Yes. Adan ye nim to mafra so bi fra ba beta wachi kama. Tofesuro tuntuma dia na. Maya ba ko a on say ye wo bi wo ho a wo ye wo fo na wo no a wo say yes wa wo ba. Yes. Nani abie obu no ho onye basa. Bro, proud of you. Why? Nyakopon nshira yenko. Okay. Duke na beto so no. Yeah. Brantie ba ko no. Craig, in fact, in the mood, Duke, Elikim, Craig. Wow. Duke, young Ponsha, what is style, no skills now. So was a 5-4, so no said, fast skills and raw brabum. Natalia, so cry, come a designer. Oh, wow. Young Pon designer or life, come a designer or what are there no. Now, when young Pons, so in shall yepa. And Javi Quabina. Ahinkru. Yeah. Oh, okay. Ahinkru Afo. Big James Bannon. I also sent the first born. Oh, yeah, na si mrofo on tade. Because I was new on tade. No. When I first. When I first. Because I was new on. I knew the entire Indian ones or pump here is okay, Eddie. I grow. Yankopon nchira me ba no na otimu se obuade. Yes. Na life no so de wa ha se entem. Okay, ti awusiafo. Ba bi adu ni de. Ye tofin komo na ya dru so. Tofin komo. Enkoma emu hwam, enkoma enwanwa. De. Bechi wasum. Tofin komo. Enkoma ehu, enkoma esre. Tofin komo. Geges, me here tofin komo. Wenti bia wa ye wo ho. Ede papa. Eno na tofi ede brewo. Tofin komo so ede. Enti wo dia ma Okay, anopamin san so mo akwa babium no wotwa papa ho sima edumiensa. Se edu tofin komo dia, de me dia sida kese ma no Extra Comfort Limited. Comfort mattress. Kire se ye wo atwoma afrancho meboa. Yeah. Atwoma afrancho. Ye ben fo ase. Me ba cho ye number no na ewo screen so no. If I show bomodin say obefraying na kureni on say me answer na me di bibi ho adanse no na me nya botre akoye nhwehwemu ade ba ko amani gi CEO no say onyini moroso banana me kan nipa wafa wona otua won ka wona omo ye adwuma na no me fa ne weka ba ko oka sembi ose say ye extra worker ebi ade bi wo ho na say pressure we so a wo say ya ye adwuma ya pon aye kona CEO afre so ene my overtime jiwe eno nko anti papa we me pese me promote ne keke obi a odwene nipa ho hwehwe afoforo yedie sa nipa we wo se Nyankopon hira no yes nana me se me amako ho akasa me do be ko nana no problem comfort extra comfort mesrawo bo modern say asama me ni wo kan no ubetie sese se wo kura sika pa se wo di kokrom se me kope mattress abeda so no emfa wo ni size no king size queen size double a biada bo modern wo de okwa me pe extra comfort kama neat enyam pa ana mattress a wo da so a
na san bo tokro ni bi dabi mesrew bomodin pa na won say your mattress bi kura wo ho a nipadua no ebre ne koda aya na epe bibi e wo se e massage wo eti bomodin na extra comfort limited sa omo mattress a wo de aba no emanyi na ti say yenua ba ya na yenua ba bi ye fa no se wa o se Tofi me o kan ye no anam say me kwa ko bi na mada so na Tofi me da me tinka say yes mattress bi wo ha wo be da sore no na mo e pam wo no anya sam ketwa onya adwuma o mayanka enso da bia na ntwie pam me sraw extra comfort mattress no bomodin number no e 0242 810 705 0242 810 705 and 0203 868 664 0203 868 664 bomodin o de okwa o Tofiakwa say memra metobi ye be ma discount kama nkran na wo ba bia wo bia number sia me de ama we no bomodin se obefrɛ wo na wo frɛ wo a obo edibi ebebrew anase ba bia wo ben no on be kyerɛw ama wakɔ akotobi Tofin komo bechi wasum anopai enkoma ye bedini tie niye pa ebi nso a repeat na utie fise dwumadie no ye wie anopai a enwumre no nsia kopem se no nso bebo saa wana no unya Tofi enkomo nti nso anwumre ya fe no wabetena se a wo hwe yen a asɛm anopai menim abadwafo ka kyerɛw afi 2023 ya simu no sɛ ma obi nhaw en how ho kura o en ma obi nhaw anya saa ubewu bra wo brenso e anopai sɛ wotie asɛm we yi awie anwumre yi sɛ wotie saa asɛm we a ka wo bɛte aseɛ sɛ nipa bebrewu enya hwe o ɛyɛ omo a ne top pressure ma omo ho sɛ woni pa te aseɛ sɛ ade a wonni emfoso nka sɛ wo asomdue ene nipa bebre nu wo ho adentia efri sɛ obomodin ma obi yade a ebeso ne ni para de kro no entimi ntena hoda eno ne one ade bi wo ho a uma obi enti wo forso sɛ wo bɛyɛ but nne ma mere wo ya enye fri sɛ na wonni but obo ho modern se obeye bribi a ebetimi ama obi adwena ye ne se wo ye obi but wo so ni ti ade kro betima sustain akamfo wa bebu obi ye se abo asere wo we no ohwe ne ho no wanwene de ben ni prebuo hwe enipa bebre ti wiase a opese oya ade a obetumi ama obi ani age ba nipa kro nim sa ade kro opira no ho enemrantie bebre mene mo kasa no pai me wo mrantie bebre a problem amrantie no won se ene emaba wo a aba se omo hwehwe ba ma otimi kye wo mpam utie me bema otimi gina so eche na eno aboa ma ne ne ye penso ne enya no obi kan wo se nemrante aba moso ma na aba no eti nemrante a asiso ade a omo pese omo ye ne se ye kopedura ye numu a ebetumi ame aye sexy ache sa enti de ma no kan nti
abranti a wasi so a wunyini nuru ba bia wa hyase atu agu nuru a ye noma yetimi ne maada so ubenya stroke why ubenya stroke adentia efrisa wo ya abranti a wo pesa wo girlfriend a woni ne tie se woni ne yonko mahia otimi kamfo se masa bra kwasi die obuo mpamu die Chese sa baba wa no beka se bra yi ma de mhia no wo mpamu otima mani gie nti onum nro me bo a upese uprezi oba no ma oba no hu say yes me de ukoto mpamu no metimi ne wada more than 30 minutes oh say owie ye hwede untini aye oh say de wani ho aye hancho ama emfifi boni efiru na hwan na wo ye no hwa se 2023 o pese ye bo wa baso wo mpamu nti o bayire wo ho afa nura wo ne ma de beda ubewu unuru ba bia stroke be chew hwa etoda na ote ho a kire se wo ye oba ababa wa wasi so enti se wonim nyansa wonim chen yankopon Sompa 93.1 chese o pesa bra kwame bra kofi ebo wa baso se wo ho che nyasa ti ababa wa maami a wabɔ wo bra wie hwenura wo de hihya wo ho sa me catch us 2023 said ye tie no sa na ye beka no o pese be ma wo ne no bekɔ akohia na ehunu sa wo ho chinti nyankopon nyansam no wonim nyansanse ne nyankopon afei de ye wonura ba wo de hihya wase wonim de ede bebraw cancer etwen wo kwan mu but you don't know wonim u pese u satisfy o guy nti u bo modern se u penuro bia wo de be hihya wase ama wase ache na one ne namfu kokohia waka se minipa we de o hwe no hu ye o o ka sa no ani age na wabisa nuro no a wo de hihya wo ho no wonim sunsuanso a ede bebraw asama mi kan obu betumi afume ba no kora na me ka kire wo no ade nyankopon aye no enye wadwene se wonim nyansa chen nyankopon Sompa 93.1 ma mera se mo de modu je se me de pem ho me de ma mera obeka ho ma mera ye oba eti onnimu asem a me kan se ema akyede nyankopon de ma wo mo no eniema etimi free hoba but wo ye bema o pese o satisfy oba no anase o ma oba no hu se o pese o kire se yes wo ye bema nti on ba bia wo de wa no ko ene throat cancers be bradoso but wonim on sa ya na o minimu ya wo hene wo benya throat cancer adentia efri se wo hwe pono bi ababa wa bi a wo de ne tie se wo de wo katrama ba mase a ena manigye ampa di wo so wo ye enti na me se enipa bebire hia wo mu wo enye hwe o
Oye na so person praise obi keke. Enne nipa bebre suansa no enya hwe o. Yonko bia one ne nam a yonko no ta kwotena ba enom nsa no on pese obenom nsa but oh kabihwe o pese o praise na damfo ne ntine onso waton satentam nia wontumi nya no enye onye amwo ebe praw mi bawo Sompa 93.1 girl ne se to iPhone ma no uni iPhone sika ndu kwaje bosin akoto iPhone kwa be na be fa so obetua ena sama me ne wo kan no se wo ti ase a nka nya ne se ne yenya pressure hwe enha wo ho obi nti wate nia wontimi nya ka cha ne se minni minya obekwa manunko onse niema o request free ho no onni adan na won se kire nka no kore mfa nkire no sese mrantire bebre a o ma ya akromfo ayama bi om ne om de tintia because Sawegi na was kotomano no ne boy 700 Ghana cedis but bra unni say sika no kacha ni say Sawegi ni mintimi nto 700 therefore 700 therefore ala muto biara na ga de hunu no bo da bi say me come asem 700 therefore ana ma mere me boa it's in thousands sa where you know ebi duru 1000 ebi 3000 any crowd or limit ni aha na okay ani mawu 700 they say ani mi ekolo abuziafo 30,000 Rick 30,000 Rick 3,000 Ghana cedis 3,000 ebito ekoduru ho Brazilian hair different aye abuziafo eti ne mrantri bebre adan akromfo enye hwe o eya baba wa bi a odeti ni ntra eniema baba wa na request free ni ho no eso because na adwene ye ne se sa baba wa na request bibi won ho na wa anya amano a obekọ amoni obi akọ akodanti e wo so wo force so obeye hwan na hyaw Sompa 93.1 Mibisa wo wankasa kokwa ya tuton ana body a ya tuton enokura wo koto a wo srent so maame ni say 2 cedis wo srent so open 1 cedi 50 pesos but uti adwuma mu hono an wanya call ama baba wa na ka kire wo say medi pizza me per lunch ana wa order lunch ana oti na adwuma mu an ye de akoma no won so me ne wo kasai no wo fita tale e hyew no akom de wo why na hyew hwa bra ubewu make no amrante ni di matem yes wo de kwa MC ahomrante no mu twa bo me da mo ase why na monyere mo ho a ene mo ne me se ma obi mfa pressure nto suo 2023 untimi yeah anopa insemu a me ka kira wo ni say hwe no am obi ampraw hwe no am obi am wani wo ho awu bra wo ntumi anya ade bi
etoda ubetime nya pressure enya hwe o wo yere pressure o ma etwe o nua ma etwe o ma ma etwe kwame sika na ebi ni ho a ka kyerɛ se ebi ni ho me ka no kra de a kyerɛ wo ne se o ma ma etwe sika bi na wuni a ka kyerɛ se ma me mini me nkɔbɔ no mfa ma wo akasisam ye dedodo akasisam ye dedodo me bisa wo wakatua ye sen Sompa 93.1 wakatua ye sen wodi afarese na wakatua so woji 2000 Ghana cedis o yere o ma o sign so girlfriends nya girlfriend o e don say da bia no o pe kwan obefa so a ba bia wo ye adwuma no wo be ye connection na da ye be chiwa ye be yi wadie no 2000 so e be bo ehwa na me pesa wadwene ko no obi aboso me so a ye ma wakatua 2000 o girlfriend e ka kira o say me pe iPhone 6000 eti me bisa o say 6000 no aye oboso me miensa akatua o na sika ba na ade be fa ka ba hey eti ubeda survival ade na wo pese wo praise wo bi na wo kyerew ti no betima ya ne se obebo kro no na se na me ne me ma no di nkomo bi ma Mary na omu rezi bibi ehwo na ma asa mo we ba mitirim ana om se da say toda ayana Sompa 93.1 uni ho a ye peka akoba bi kura ayana aye problem ama ye ntiji se otoka sifi mama ro ho wi ankola ne free ba oh da na mama re abe microphone no so papa e manager sa na ai e kan say afura na nkasa sheka ba na hwaso ni me dia na me kwhye ana me say okay manager ma ni amoka no mo ye right minni mo achinye ba mbese mo trance na yesese enema okay makatu ya megini Sompa 93.1 me wo maame me wo nua ma se me gimi sika nso a nyame die wu me wo nkrofo a atwa me ho ahia meti wei wanhwe a obeka me madoso pa beka me madoso a krofo a me hwe omo de omo atoto me ebi kura wo ho a woni be ma foforo na wo ye but ni situation wo mu nti me na me hwa akwada no te se me ankasa me ba ni nyina mo ya we okay da bia no me bom ma me akohoma sei marketu yani onzo wo ko school a we ko university we kwa ha mo ma yimu nkunta mama re bunkunta ni nyina wie no necessary abusuan no kura kope bosia de mame mama re minim sara me kan what ase a enti afutu a me de ma omo no se anie se mo betime atumu maame fo na mo aka kire ni se omma me freedom bi be 6 to 1 year say me mo akohoma bosome so no so de ono bekọ akọje no wo de be ye saa de ne de a ene metima akọ free car akora mama nza na de atuatu ayen hyehyeye
Metima catch any pa me koje car no one say every month say na me de be ma wo. O tema se a metima koje car de abremo. Ma Mary. I'm on a course wash as ba. But the woman are making. Ma Mary. Ndi me pesa me kan say. So obi ni ma de fa. Oni ma de fa nchan mi o. So obi ni ma de pa. Me akwasi poko obi ni ma de pa nsi mi o. But ye min to me nya no. Me nya nkwanya ho pressure. Dabi. Etinka mitiwe me matoka de ama me maame a. Me maame pese okoba bi no ma fa driver ama no a. Ne ka so Tofiakwa maame na ekọ no a. Sefe. Ma ka ayeboni. Dabi. Efe pa. Ba adwuma me ye no. Mintimi nto sa aka no maame. Nti se me maame amadua konte ho na na adwene ye ne se. Esese Tofi toka ama me a. Ene wo ma ne mpa bomu nya den. Yes. Ana ninti min ko bokro no nko wie sika. No kura na me ka no. Ninti pempen wasini pen. Me wani swade hunu se mitimi sidan ma me maame dam. Amen. Bani swade hunu no no. Ba ma Mary. Min ko wie madwuma wura sika. Nam de akoye saade no. Ye be yi madi. Mesan so age anim guase. Eti memma me maame ate ase se. So onyankopon be bie nhira foforo bi firi ba bi aba. Onyere no homo hompaye. Nemom mintumi mayade e bema wono nani age. Na makosu. Dabi. Eno ka ho bi na ma nemrantre bebre sakawa. Omudi akire. Because opese obi ahunu se ono nso ne maame ana ne yire ana ne ma ana na busuafo bi eye nipa soronko. Jano pai masamu amede ma wo ne se adan na wo ba obi apushi wakwa akoye de nsese wo ye. Masa opanyi ti ama men kan sem we. Asa opanyi fa che me kan se de tie. Oba masore a asa opanyi justice ni mi se masore ma pema sempa. Omo pema sem. Asa opanyi ni ye di abrew ye di ache. Ada kwasem di asa opanyi na ansa na oba. Oh, di asa opanyi na minyanya ehwe da. Chire ansa kwa de fie ni mo achi aka na be dikin. Okay. Asa opanyi na me. Okay, tina say asa opanyi na tete owo na aja. Ya mo friend ti. Say asa da ne nkwada. Unim. Ma Mary. Yen ya sorry mu no ho. Esese wo ye obi a wo adaje pa. Before say bia ye the eldership beba wo no. Because I was say ebi wo okra wo bekwa adwuma. E wo say wo gya de wo ye. Na wo kodi bibi achi. Enso na asafoma ne mpanyimfo aka no obi a ne nam a okoye na adwuma. E na wo nko mama asore ne nka ncho say because of say day no e bia ka wokoto ties bi wanya kwankwan koto a wokoye asore na de bi ntino ye ma allowances we fa kokobọ yira ko homa da bi ye asore ne ye nye ne saa ana so panyi because ebi ana beka sa asore me gu ye ni mu ase no kura ne ye ka no yesi abeka ne se de tie pepepe fi na baby a first na me ye adwuma na eduru anwumre bia me free nti free Monday to Sunday anwumre bia be hu bia so dem ti baby a me dane me nsa me koye adwuma na wo se me ye adwuma anwumre nti ebia nominating be kwa akotena se ye be frɛ se ebia ye pese de elder maw na unim elder ho nhyehyeye anya hwe no anwumre bia na wo se wo ha Sompa 93.1. Unim enipa bebre obesikyira kan kyerɛ won sɛ minya ho na ebeka sɛ wapunya medwuma enti
na wa force akwaje asopanyin na to no ho ukoya de akura na unwinwi mfaso ben na obenya na wo so menya sa adwuma no asɛm na meka na ombu afu sɛ ba asɔre kwa ukɔ mikroma asɔre wo ho kame makuma ase de ntia mba akuma ase ne sɛ mbɛpa adwuma aye na nyame a ɔde mbaaye no mabeto do ha ntia wo sɛ mesom no na no nkyerɛ sɛ megya amadwuma ye because nyame som anya aso ɔdɛm ne te sɛ yanka no kora nkyerɛ wo sɛ de te a wobɛkɔ so atena so ɔdɛm mu abɔmpa ya sɛ da bia yɛbɛka sɛ ei asɔpanyi we de da bia wopɛ no a wonie wopɛ no a wonde wo adagye wo so upra wontimi nya sika kwa na adahwe oyere ne wo ma amen ka no kora nkyerɛ wo ana asɔpanyi hwema nim saa Unya space. Oh, di abuzafo ni anopai ye passe catcher what of income so ne say. And how ma obi so obi be kamfu ntimpanyfo se ya kamfu du afro no ne ya kamfu wachacha. Se wona wo se wo nan ewo a wontimi mfuru dua mienu mom ba ko pe na wo beftimi di afro. Se wo pese wo furu dua mienu bomu a na dua no wesi ha na wesi ha wo be da afro gese wo de fro ba ko pe enti anopai ema obi nhya wo ma wo nya ade a ensese wo ye na wankasa wo dan time wo ya so sika wanya no wo de ko han da ma girlfriend enti wo nyina na wo dan time no so a na se fie wura yi unie magu abonte a ehe na wo bekwa akotena anopai awiai anyumrei afutu a mede ma wono no ebe pira o susuma obi je obebo age usunti enya de obema wono ani age na ho akere wo enne me kan sem we akere wo oh my Mary so yo is what way dey wo ma me kan okra de akere wo enipa bebre ti awade ase si ebeka se wagya wade nti osu ubasa wo ye bibi di praise wo family anasa asori awukọ se an ye betumi nti na oti be ma osori a de bia obetre ne nsar na obo de bia be ma be buy ne bet no na wo di hook e bo na oti sa wade we hu se asori a mitim ye betumi nti o pese o praise asori no nyesa dakro be ma ne beku me ka no kure na akire wo dakro be ma no beku amye de wakọ akọhye fridge mu na okun wi a sa asori mpanyimfo no a ene osofo na oda asori na no ba ya wufo so mama wo enso enkosi aga ebia na wo brenso ye but wo wuko adentia efri se na wo pese wo praise wo asori awukọ ana sofo bi a o hira wa wade esunti o mpese sofo da nimbegu ase o mpese ye be kan kire wo maame se we wo kwa wade wasen aba ada no bi mi kan asem bi wa ha menu aba na a handle show bi ababa wa ne maame de no ama bemma bi awade sa de da bemma na ha mu no anya asem ketwa ababa wa ne se every day abrantie no pese woni me da
na mintumi nye me ka kyerɛ me maame sɛ ɛne me ho bɛfa ɛne me ho bɛfa ɛna baba wa ne sɛ ɔba bi nkyɛn na me se ɛne deɛ mabra otimi di me ti hwim pam efie wura timi nya akokoduro frɛ ababa wa ne maame ka kyerɛ ne sɛ me dan ɛbɛn oba no ɔmo dan na edura nadwo a nneɛma ɛkɔ so no maame yahwɛ yie wonim sɛ abranteɛ no de ababa a wɔne ti ahwe ama ababa a wɔn awu na abranteɛ no n'adwene sɛ wɔyɛ smart kyɛn nyankopɔn ababa no wuru yɛ no kɔpɛ poison de wura n'anum ti sɛ de wɔnom poison de wuyɛ ba onim sɛ poison wɔnom ɛkɔ yɛm yɛyɛ postmortem no ɛkyerɛ sɛ ne ti ɛna ɔde hwe hɔ sɛ maame no wagye n'ani so nti abranteɛ wɔ esi yɛde ne kɔtum kora yɛnyi no bakyɛ ɔmate mede ma no si anopa yi deɛ mpɛ sɛ meka kyerɛ wo ni wo ne ababaawa bi atena ɛna nyinsɛn aba nyinsɛn no baayɛ no mete waseɛ ɔwo wie no ababaawa no suban a ekura ne deɛ ɔde wafa mu no chinchina yɛ sɛ kɔware nti wo so pɛ sɛ dwondwondwo di akyire kɔware no wɔ ho manafa na bɔn wine ne nam hɔ saa wanyi wo ho amfiri saa awadeɛ no mu bɛwu enti ɛnɛ ma warefoɔ a mutie me afoto a mede ama mɛma ne sɛ wo gyigyi wo kunu na wobɛkunu a wobɛgya wo awadeɛ meka kyerɛ wo pɛn obegya wa wadeɛ sɛ maka kyerɛ sɛ ɛnya me na mɛbra mpratwe ɛne deɛ maa mɛre kura anim ɔyɛ sɔfo maame but afoto a mede ma wo ne sɛ saa nneɛma no a woyɛ no bɛma na ɔbɛte praga na ɔte praga a wode ahoma sɔ no kɔn sɔ ne nan koraa ɔma anɔpa yɛ afotuo na mede ma wo entena oba a oku ho wate agye sɛ ade a wo ba ma no wo ye ne nye because oba bi akyire ne nan sɛ wo sesam oba ne sesa nemom ya wo oba bi wo ho a wo ye ne die ben oku abusiafo anopa ya futu a mede ma wo ne sɛ emprezi obi nku ho wate no emprezi obi nku ho ni a wontumi nya ma wo yere no ka kye ne sɛ maame mentumi nye wo de ma ne nka nkyerɛ wo sɛ wakɔ homa su a ni a wanya no asere wa wo no yesi wo su de ben de ben su a agye nkukusu a ne topai enti de wone ne namfo hia o ka che so wakɔ homa so enti de nia wo betumi no enti afutu a mede ma wo ne sɛ ma wo yire mfa pressure nsi wo so enka nkyerɛ wo sɛ nedwom ayɛ dinti akɔhoma wo ntimi mo no okɔ akɔbɔ wo ba me ka kyerɛ pen ebe kakra ba bia yɛ adwuma no bɛbɔ korɔ no ne ebe kyew ye kyewa ye beyi wadi ama ketwa no a wo nsaka no abɔ ne a wontumi no ma wo yire mfo so ma wo nyɛ ne oba wontumi no ma wo kunu mfo so ma wo nyɛ enkohu adan na wo yɛ anano ababa wo bia ofra bi me di we twa to o se tofe me kunu ba me hu bia o pese wo fa me e fa me to crazy things adan o se tofe
just say me hu me kura na me yemu ahye me ba me ntumi nka asem me ntumi mo so nkyere obi a me fere se me kama me maame ate me fere se me kama papa ate me fa na wo maame ene wo papa de wo ma na wade no ka kire wo se be wo to no wonfa na ba ma ne ba no so abefa wo to na wo so wo mpene na wo no de be face wa onko no onko pe obi a wo ne obefa to e me ka kire me nua ba ne se me ne abrante no kasa se wanyaya jai na wade kotene fi me ka kire no na me frɛ bɛrima no nso no ɔno ankasa no wate bi ehu ano ho ɔse Tofi megya me nye bi ma ka kyerɛ ɔbaa ne sɛ ada ɔbɛyɛ saa deɛ no ɔbaa no mpɛ baabi mfa anye saa ebe kakra ɔbɛme abɔ no pampers na wate asi abɔnten na mmaa so mesrɛw nia wontumi nye no Emma obi nhyɛw ma wo nyɛ na akyire adeanim gu ase bɛbrɛ wo ɛbɛmo ayɛ krɔmfo ɛbɛmo anya yade a yɛfrɛ no pressure uni bi se sikanti no oba ya ama no nkɔ unya bi ama ne bi ba uni bi a ɛma no sika mmoro de wo ɛbɛboro wa hoɔden so ton obisaw na uni bi a oyema sika wo ya obisan de mini bi o de metima nya ma uni ne bufu a okate ko no a mane mfa ni wontra ne ba bi enkwane nam nkyɛn enkɔfrɛ wadamfo asopan justice Fakye mi o me to ade bi na me sika no aka 100 Ghana cedis misro wo momo wa ni so a wo de send ma me na me de be ma na wa sebe oba bi se sika wo ho a woni bie na wo kɔgi sika wo wadamfo ho bosea wadwene wan atukwan anopai aha na me de wusi yemfa seda kese ema extra comfort limited omo ene de mattress a wato ne din comfort aba me fa cha obomoden ko pebi da so oba no a oko school no student mattress no ko pebi fama no queen size king size double ni nyina no eye mattress a yankasa ene ye no Ghana ha 0244 853 036 0242 810 705 mizo me pacho sharon so se mizo drink no ye wo miss fruit wo ho ene ye wo mango e wo ho na ene gisem ne se sa drinks yi no e ba ye no obi a wanum bibie pebi asen ano eye natural nkasa na wonum a wo huntimi to wo huntimi jew form se we de mango na nkasa na manom no miss fruit na nkasa na manom no na wo wi a na wa sign so age 5G guarana wom grapes wom grapefruit wom green tea wom ena de mema penny bi no ginseng na we ginseng we no ne natural one a efra haban no amu ena omde yeye enti enye ginseng a ekɔ wuntini dabi ebema wuntini mo ye free free 0246 270 221 0246 270 221 na bomodin Cultures Marketing for enede abadwa so na free baby a wo bia no ye de bi ebebro achi modan na wo baby a wo bia no ofre number ya ye be kire baby a wo minko asopanyi so asopanyi mo bi mfo so mo bi mfo so da se Tofi me chia me maame Beatrice Chiwa okay your former mistress sorry Meduma South SD
hwefo ba ko pa ma good morning nyame nhyira wonso Dofin pasa me kan asem bi wo Bible no just one verse so fa chem 1 Corinthians chapter 10 verse 32 to 33 1 Corinthians chapter 10 verse 32 to 33 Monya de etu Yudafo ana Helafo ana Nyankopon asafo sentidua okay sa de men so mehwehwe se meso nipa nyina ni no ma nyina mu na mehwehwe de ye men ko ame de na mu de eye ma dodo no okay Paul first chapter 10 verse 32 to 33 Paul say on person obeye bibia e beto obi sentidua okay na ono de ohwehwe se obeye de ebeso nipa nyina ni wo enoma nyina mu nya so wo mani nipa nyina ni kakau but enoma nyina mu nso ohwehwe se obeye de ebeso obi ani sa test we bepem ne theologians omuntumi nsi hu ginaye bepem ne motive Paul de kan sa asam okay eden na be ma obi a obetrans se opese oye bibia ebeso nipa nyina ni wo enoma nyina mu ya onto nipa bia sentidua Yesu kura ntumi me de sa test na to ho ansa ebia da bia ye be hia sore mu ba bi na ya nya bre wo ho yie to fi nipa pi ma pi pese omuso emema bi ani obra nyame bo no omano sabi eto a esua eto ema to a esua okay enna nyame ebo no hu se efata no na ebeboa no na ode ma no na ohun se mema dodo no aka mfoto nti ono nso pese wonya eto a emu odu nti ono nso okopeto ti tofe opesi kakesi a ebetumi aye investment ama one na busua daachi na akotu ama doctor na ya mani nuru na ya wono mpane na ya ne surgery na ya twetwe srade ya ahyehye ne tumu sane ebe ya ne tumu be yeduru na ono nso de age fans na enkofo aka che ne say sister idie or hips sister idie or to ne tumu odu odress a efata no nti minua ba wo pese wonamfofo ma ne mema nka nkyere wo se utumu odu to ya kese wo hu akono nti watu asika kese ede ma aduyafo to nuro se be ya oto be ye kese de wo de sra so de wo nom ne wo ye ne dan ne nyina na so pese ye kanse wo to ya kese minua ba mesrew sa suban we emwa na ede wo be ko haw ene amane mu daache ebe ma wo ya rebi kura de enne wunya sika friend tutumi ko tua sika kese ete saa saba ya be ma wo to ya kese no ebre bi do anum asa sika de bi an wantumi antua biu na ede wo baba bedru ba bia enye minua ba enne nyame boy ya bibifo na ye kala ye tuntum na efe na wo de wo sha ase se wo srasra kakra dan kofo kanfo na o kala atosu na o kala atosu na obi kura timi sha se adan na wa hye adan na ase wo ye tumunyi mi bisa wo onkwala abremu picture o ma mi twa wo ede to ho no bra na wo 5 years ebe pim 15 years mu ho no na wo ye nipa kokwa na se na wo ye nipa tuntum adan na so obi be ka kire wo se wa hye ana so obi be ka kire wo se o kala e fenti wa yire wo ho a etonkun ne samna wa wunim se ehon kakura so sene wakatua usikasem unya sika a odi tonkun no kura no unya na enso seba ya onamfofo be kasa washinti sika wa wo hwese boso be baako o spend wo samna ne nkun even samna bi kura wa hase ya wudware na nkanya wo samna no but because wo hu say eno na betumi ama wo kala na yekọ na nkofo akamfo nti wa yire wo ho na oto na wo di dware na wo de sra kosoa baba wo de koso na 50 years 60 years bi di wani mu twen se nyame ankum wontam na wo de wo transi koduru ha wo besra bedroom rebi no untumi enchiti nature nti kala no ebe sei
na enso oben be ya ma wonam a nkofo de ensa betenetene wo so eduru saa bre no a eni atem na emubu anichie ewo saa suban no eho eye nipa pii den se omo ka kire obi se mintumi ade wo ye na wo sere me se menye no mintumi nye na what the ferious na what the ye bibia untumi ade a untumi no kama nipa ben wo no hunu se untumi hwe toda ase ne nipa bi si hu se ne usi tie no na omususu say na wote but wa hunu hu se onte saa Tofi winim ye woni pa pi wo ho a kofo bi hu mabra bo se omoduru so omuda kam ohwe ba bi a ya wotan hu sane wote wanam ntuo ne sane wosi koba ne sane wosi package hu na dwen ye ne se woduru so woda kam dida bia wo hyawa ono nkomodie ni kasam no se de wuhia ka o se de ye na peka o wanso hunu hu se ka sika ye de toka ye chemu numu a unya mu ba konto account mu da kan kire say ni pa no say me sika amegie no say afeko man spend 1 cedi kura entumi ntoka ni padua we nyame de ama me hu ne hyen sa no sa na nyame na aye me sa na mabrabo pa sika asam de minya nuru sa me toka na emum ne ma ye dia fine ti manipa hunu se wabrabo nuru si ye toka nti wo fro torotoro a enya hwe manipa ehunu wo sa se oma wo sika sam wadwuma a wo ye entumi mfo mo nyina anko university tertiary a manipa hunu se wabrabo nuru sa enne sukuu no obi ede ne bai ko wantumi amfa anko a enye emo ankwala da achi na emum sa akwala no ba ko na obetumi ahwe no nursing training ana university a ma wabusua ni nipa ben wonu hunu se wabrabo a wo bolo metumi de me manu mu miensa kosua adwuma ba ko a waka ne be ko school enya no me enya musuo enya nimguase unwu ho ani wase sa wawo na wantumi amfa o manan o manu mansie ne nyina nko school na mu ba ko na otumi de ne call ye ma otumi we university no unwu ho ani wase ena menti ase pressure wo krom ha nyina aye school pressure ye wa wo fo so pi eye school wonua kasa hun se ade a wo ye no ontumi aduane kura oni atade ontumi mfa nhye kyene kom de ontumi nyina enso opese o force no ho a se me nso me de me men nyina ko school ena ye dey bi kura ko school onya adwuma anye obi ba okosu adwuma enene ohwe no bi ba okosu adwuma ne ya nhye da amon ho ka bia wabusua no mu no ono na ne odidi mama maame ne papa bi die ne ehwe no school no be hwe na setia no enso ye pese ye yama ye de ye mogya ne ye nkwakora to ho se ye be kase me nso me ba wa graduation na aye bibibi Tofiakwa ba ko a ehu pa ena me pese me ka ho asem na sane o kan nsem ne bi wo ho a o kan obi wo ho hu a na o ho se ne mi sinima akwa we ne nye ono ana Tofi aso fanyi obi aka kire wo say ye fasting manada ana o person ono ye fasting and you asore ba Tofi mre bi mi wo ho ana aso panyi ba ako bonya na ba bi ko panyi bu achi yeah so panyi anaju me fro am abom payo mam so you okay kodai bo be du mi nu donko am phone bele sorry ye oh di nkomo be 5 minutes adi you ne bo ho mpaye ade chen ye netwa so de chen ye netwa so be na otwe echi no na dwodonko bi onya na me se ye mo mpaye me so se na nyame si ye mi ni pa bia no Tofi me yira me no da kra de se me timani anadwo na wo kasa be ho se bia ma wo tese wo bie wa no kasa na me responde pa ntumi na bio ti we na me ka che opanyin ni se opanyin me srew me daytime me bre papa say me sorry me free before 6 yeah say me call you ma 6 more me da yeah 5:30 me free yeah da ma be do fie ntem pa me say na de na adwuma ni ho di na na 5 me do 8 9 nti say me san be da anadwo na wonya na me anadwo don ko say ye nsore mom pa ya mentumi na ye ha ade chia
na minim sa ade no ye da koro ana 2 days ade bi ne ye but say ne da bia sa aso panyin o ma ho ya me wanwa na sa nya na bible say mo mpa ye da mo mre ho o ma ho ya me wanwa na dwo mpa ye aso panyin ho mpa na dwo mpa ye bo na ne ene sese na osiri na mo ha ye ho aso panyin na wasafo mampa ana so panyin me nya na dwo na mbo mpa ye mo afare na me ho ye papa na wanwa na Tofi de me kana de wontu but e no wanwa say me ka say me ntumi nsori ana dwo mo mpa ye ana say What's the name of the bio? Nyankopon sabi manu susimas onye kwase a sa abusuakuo du mienu oyi mu ba ko se omo na anya asofo na mo nkoye adwuma nti osofo de ade achi a onko ba bia onko twa blocks onko ye mason onko ye carpenter onko ye masom so so na do donko bom pa ye na ade achi na obatena fiase ada kosi anopa ba no dudu ba ko ansa na wasori a na adwuma no yes Adan na me yasafo panya ye ma me 1 peso in a day boso me ye ma me hwe me ye adwuma hwe me yere na me mama pom den hia na me nso na do don ku bia e mo mpaye obi ha unti aso panyi wa ene wa hwe ase aso panyi ja wa hwe ase na Tofi wunim hwe asafo panyimfo pi ni asofo pi e wo yefun yare because unhwehwe animu ne or person or master for money who say on the way empire for madam ogyina puppet so da bia every second time I will be nyina sorry anymore or person or catch us of man say madam empire for me chine kom o say o ya kwan chine na wo bom pae etine na we nu na di nkomo enne na we nu na di komodie ni nyina no o ya ho akon china bo ho pae ya osa also train just because as of mabeka say o ye mpai bo for you we dey o wadaje man o do how to nanim a o no be bo ho mpai me bo mpai no ba Tofi me anadwo me da me kan na ma obi ata say me dia anadwo me da me bo mpai wo bra me koda elo e free no nkron na me fira sori akoduru fie no me bo mpai be say me ti aduasa ansa na mada sorry anopa me wo bra me di sua de free 4:30 copy 5:30 hona me di sua de e de bom pae but the free 10 e copy 4 me phone no fra me mfa me mfa o ma sanya abotre Tofi o azuma no go betuma ka sha me say me wan fra me after 10 da bi na wo so fra wa ba dey me mfa oh jai na na nyesa Tofi asan me ne ye kana na da bi na wo so fo bia biribi asi wo fra wo say ye bi ti sesen e bia your friend say so ye so for your friend say e bia asafo ba bi situation wo mu na anadwo na wo so mokoboa no situation bi ti sesen o yare ti o yare a o co-tenant obetuma fa na call hospital obi ben na obetuma na fa obi ho ade wode na tie kura no wo head ane no aya aka na sam to no a wa fra wo be 20 miles away say wo na bra ho no wa sori na adwo da suom saba ya nipa na be kasa odwiri ne hu nti no wa toto sum mu uko share pa bonfo no oku a eye nkwase awuo da bi say nyame dwuma eti mani fa na ntiase se nkofo oben no wonu wo mo ntena yie na sam to no a wa fra wo ma so ni mu na wa chirichiri no so fra wo ma toto sum na adwo eko Tofi asafo mpanyimfo ne asofo ye na fo wanu sima me na nko yie wo asafo manu a ye pese ye so mani pi no ho a ye nia ye nim sa de we ya ye soso no ha ya pom den bu ho kra ha na yere ne ma okay but sabaya asafo ma ebe cancel wo so mani nti da bia no waja ne fie ho na wo hwa abonten na ne fie sofa da bia onya yare de a na o memene nanim na o da fie ho na oba no na ensan hwe saa ne ma no onye azofa nyiti se de to boase o enti Tofi sanya me kan ye no say eto da bible content bi wo ho a ye fa te say dem me kan say o de ubotumi afre theologian bi o wa say test we ya Paul kan of 1 Corinthians no meaning ne say moma ye hwe yi say Paul kan doctrine na o kire na we enti we ase tini asi duru bia na Paul yeso okwa akonfufie na obontwene oye bibia opese ode win ne wo mu but dem ma bi wo ho Tofi ensase yeso so wan hwe yi a wo benya ho aso wo bom pa ya made a chia sanya me mmam omfio nyame mmam okay ba bossa osa no ho mpa ya nyame mmam emesa because eye one na wo so sa de no so ma e kodu sa
nyanya me na share wo wa na opese Isaiah na Yeremia ka wo se me call for na ka sei but me nyame me nsoma wo me kan kire wo do ma yenya ne genuinely ye ne enum se ye boa ye ho na nya ne be ya nkofo be ka sei nti na hese ye sa na ma me da se because me dwene ho o hiani wa ko chichira ayeforo akofa nipa be 10 adi wachi they are somewhere but we be ayeforo na ka da wani mu no ba Mary yo mo bi mfo so ma onye de nsese woyo sao Tofe ya da tiefo nyina ase ewo mutie ya da ne da nyina di ho adanse mo nkyerɛkyerɛ de eboa yen yu bisia obia de oka no eda kasa pa Tofe so mo so kan ni nyina na me nhyira mo na de ya ka ni nyina ebinom nkasa de ba me de matie so fa no eboma ade ba ko a etiefo mpese ye hye ne nso ne se do not fake life in fake life fake no edoso na ma ye bre o wiase ba nyankopon wa moya ma wiase senka ye me bre ye me ha ye ho pisa we need to relax as a senka ye relax in our livings there must be relaxation you have to relax and it say bibia show supi eno na ato yare a friend pressure high blood pressure sani nipadua na esese pompe na ye na dwuma na enya kwan wura no sa ne ma nyina nti over stress na atwa ye na sokra enti ni America ne say wutie ye set limit to yourself. Wow. Ewiase na wote no fa bibi eto fa hye bi eto wabrabon according to nia wunya according to baby a ya wo hoto ye according to adwuma uwo mu according to asori a uwo mu baby a uwo bia please me pa cho fa so bi eto wabrabon so se ha se bre ya me wo mu de ha na meye ma de akosi enyo obi na ehyaw enya sa opesa wo so obi ani nipa na wo so nani no oti ho wo bewu ano ne asem no oti ho wo bewu nani je enti sa ye kan sa unim Yesu Kristo bra onam no ye nsenkyerene na enipa etu edi nachi no enipa di nachi o edom o se nti wo kenkan John 2:20 25-24 me kan ho o se na Yesu no ara de o se na wo Jerusalem no twam afahye no ase no enipa bebre hunu ne nsankyerene a oyeye na wogi ni din ediye na Yesu no a de wamfa ne ho anto wonso efri se onim wonyina onim ne ewo enipam na ehia no se obi di onipa ho adanse a ono anim ne ewo onipam yes adofun me ye hu de ewo nipam enipa nkasa no ade bi wo yemu a your friend says selfishness eye automatic nipa bia whoever any person is oye person kuminya but just say eye grace eye ahodo obi de obeya manaboro so but enipa bia was asunu won mu se de beboa ono tiasio sa suna ewo nipa mu de beboa no de beboa to omutu di Yesu achi nyina anya hwio nya se tenya bibia o de okwa wo ti we sofo no kra watu di nachi no wo gidin a okọ na na okọ wo ti se yesi wo chiche sika ninti na akọ ho sika ninti na akọ ho nya so na ti se sofo no so yi se sika ne ma na ne ho be kiri no e be de wo mfa ho dabi enti de ya kan se wo ye nipa hu de wo nipa mu yanku nipa wo ne nam nipa atwa wo ho ahia se ya wo maami se ya okunu se ya wo ba
ono de beboa no no opa free ho na mom wan kasa na wasa wodwin hu se de meye ma de akwakoduru ni na men tra sa Tofiamra aware mu hwe aware na ye ware no ete se asono anifrafo ekohu no osono tie ni ye pa osono so ne mfim wo ho ne nan wo ho ne nsa wo ho na so wo ho enti anifrafo no ekọ osono no ye se obi amfa ne report mra on kire se ne osono tie de ode ne nsa bo osono side say no so na se osono ye wall o te se wall obi nso so na so o se oboaboa osono te se papa na osono ye papa se do huni de sa obi nso de ne nan esko so ne nan na se osono de edua enti aware na ya ware no ho ya ware da so but obia ne sania na ware no oya na nige wo se obi nsi uniema na wo kobo sofo amane no wo ko ese sofo otene niema ho a wo si aye problem wa to the extent say wo se wo yere nye onsi uniema nti wo ko e na osofo on complain you dia wo kasa wo yere nya wo ho no obi ete ho a enya ni problem ba akokora so enti won so aye wo dadwen aye wo how enti ya wo they say me call I be ya no oye quotes bi me quote or say what grace can take someone to don't let struggles take you there. Wow. Don't struggle to go there. Baby adom di obi o sanete no a ufu se okwa ama no. Wan hwe ya so koye bia wo the struggles wo the obeti ahwekwan mu. Obeti ahwe wo bebubu wo besei. Enti obi a wo baby a na chese oya ade a oya na oye free. Na ne ho ye dey eto no. Eni obi achi na nya de wo ebe how wo aware na wom no obi back na stars mi kunu ya stars we sesa wo koye bi no de wo kunu pe na wo ye no wo pra o pra o oba ni pra pa enso opeso so ni kunu ai because obi be kan said de ma ni kunu to ka ma na ye dey edam yes your friend bibi doggy o ye ni free ne ho to no but wo koye bi no ati saki bi sam say no ye de me I don't know over say one me say say me da koyi ano ukoye bi no so ukoye bi no o bra style bi a obi e kira no sister wa yase eya wo ya pa da bia kissing fun bia be ma bi kiss oni mu ye wa kiss wa choka tra mama o mani nyina mama another so na no odi o oni mi style ya odi ye a ne ho to ne sa no so koye bi wa huni ye wa fun bi nyina but kissing is how be me kiss mo bi wo chiro no yeah ebi ni mu ye oni mi o ba wi ne ka obi ka trema o peso also ni kunani wo ya fon wa fon ya tete ya mama ri be kunu ba o media yi bi beto link bi beto platform no so minim say mo we ya chacha o se wa gu aware bi adaya wonim kum chacha kasa adaya sofo panyini pa wagidin wo kuro yi mo obi anim se wagidin o na yire da bia na yire to no opese o ye dey offer e na oba na bebo na mane na ono akum chacha na akọgbo abusuafo na mane na wagu aware no simple ese me gu no no Adum FM Aidan pastor Aidan na interview no sa no o se me gu aware no se na sofo ogu aware ya o kirekire mu no na chese se ogu sa aware yo me pa mu chew ma ye nye ade a ya se do wo yonko sade wo ho wa do bia sade nka wo a enka be ye no na wo so odo no koduru enno obi entra de wo bra so eya nhwehwe animu do
sa dia wo ye ma obi wo ho kyerɛw sika wo ye ma nipa wo ho kyerɛw emwa e de wo be kɔ ba bia enya na wo yi sa sika no me pa cha wo ye sa na kyesa wo kura wa ye de tra de nyame epese wo ye e de ema no and don't abuse what God has your creations say ya said ye nyame eye ni disuo hwe ba bia wo ye de ugina na ye ne esa wo ye private school ho public school ho ye nyina public school ne bi ne ekoye ene ye de tra de ye de ka brofo aye ka no eye public school so public school let me tell you today sister school now wo pressure wo kunu na wo pesa private school age 30 million a term onya wo pressure because wa damfo bi back private school mesraw a teacher for ye nimdifo ye na ego public school ho na just say wo de ne public school a book e beka se to no kra wo nto because aban wo de wani aye dey ato aban so wo de jai school fees neto bus ma oba ne fa no public ho se onya ade a enu an ye nyina ye ko ye de tira de no wo private school mpam che o mi nwu adwuma eye enkwada bi a omu ninimdie ni ntete ye sebe na egu eho na ho nso kura ade a ye kire o mu na ebro nkola na ho odin so ba wo de oba no public school a ya kire ye enti ye no according to me nkasa private nye eye but okunu nya sika emfa ne nko sister fa ne ko public school na pe ibusu papa emma no sakola no o meye ni pakase die nyame aka fa akola no ho no emfa irrespective of the school obekọ no nyame se obesira akola na obede obesira no why do you pressure yourself and your husband such intina onfa akola no ko private school because what's a private school bi omo ka ya ofe omo entade obi okra ntade na keke ena ya ne fe brofo na omo ka no me se me ne me ma anka brofo ofie da school ami wo mi kire twi me ne me ma anka brofo ofie da because me pese twi no so ewura o mumu ena me ka kire omo se brofo ne de me ne mo nka ba school de no monfa ena me ba ye debater me last born o ye debater o ro brofo a o wi say o ma me ye teacher ni ansa me so me ne omo anka brofo ofie da eye twi ena na me ne omo kan because school na okoniti e da ya brofo ne de akwala no obe peke enti then obe ye debater o ka brofo mi kra o kan na me ho me nwanwa obi a on te brofo onye debater o ye debater ko eko international nyina o free school ba ye wo tutu kwai sa so enti dia ye kan say nyame wa moye say ye mebre ewo asetena ni musa relax na o relax na go according to the process na nyame obeshira okay ama ho so ho ayede ato ba Mary it as unim enu anwumre na me hwa ade bi mesun enije na adan me areho me hia baba awa bi na yadwuma ye ya ena obepe masem ba Mary ti on say obi pe wasem a otimi kana koma mu ahintasem de kyerɛw Judy na wontimi mbone maame amane ontimi mbone papa amane yede na ma awade ono ane ko hu be ma no ena empra twe mu awade ba mu na ababa wa no ho fe nti abrante no nunkuntwe no buru ababa wa no so na de bia ababa wa no be frɛ me no na osu kwan a one be ma no enam so nti ababa wa no ho fe na afedie ne so tia na eti na bema no koya to the extent say otimi koye connection ewo ada say networks ni bi ti oba no ko a wotie nyina no onya ni messages a onye nyina no onya okay media mean say okay media nim na on say ababa wa no ho fe
na ayira oni obi tena pen o say sometimes ana ex for no nso no say oba kwa awade kora no a aya na o mani di o mrechi because ebi wo ha na open asem eti ɛwɔ hɔ na bi a wasend message bi but oba no respond because onim say me wukun na oya ababa wan say that could be o ka kire me say Tofi me kumi ho ma baba wan ntimi hwɛ ne mi no o tete o bre ewa wan na obone maame amane a ne maame say da bi o ebeba be ye sa to nuanom ketwa ho say ye nua panyina kwa awade wandimi aware na bema no nso ye sebi I'm sorry to say this tipon koso a adwena nkasa enani tirim yo pa no pe me kai say me kansa on say bema no ba otimi fa no phone because ababa no issue bi a ofre me na me advice no ti bema no kra tracy ya hu number o ta frɛ na bema no frɛ me no nim say obi a emfa ne se woni ne yere na me se be man campese me hia wo na me ye ya na me hia no be man kasasa me te wa se me ba me tim ni se akwa wi ayem fom so kase se obi di ne baba be man awade ti bonkoso I'm telling you sentina me sa asem we me ka me mfa me ba je wa ma wo awade sem de na mo awade nyame se etana awade guo now de me baba akɔhyɛ dem na wo bono am anu nana se oye wade a etan kora no a endisa wo bono na sabi onye wo ba o yemfa sa me se dakro Tofi nkomo meka sa asem no se wo ye bema na aware oba onye oba enya wadwene se wo ye oba ketwa no a wo ne wo yira wo no atwen belt na odi abro no omfre oda okay nana but I am pushing my menke cancer. I'm pushing my menke cancer. Nana, me to ababa one for some and any mammy cotras is a man. One fred beman on faden trassi. Intimi ya say okay, the bit my yabo money say mumma distance. Oban tra baby kakrana in separate na oban so beman so tra baby kakra. Ababa one de pio be show bia wo kom just say pressure na me say ababa want me hwe de mi no that could be na me catch say mami o mami so no so waja wade o na de nti oja wade ne yesa na be ma no so ye de ben tete no me de men kan cho se ja wade ba so tra wade no na obi wu atu ho fo ma da kurubi unim apapa wa no ka kokosi se de eye na hi kura ye se nka oba ne bemma be kompamu a wudi mu ho agura ma oba no nya ni gie se be ai o sinu so se ponko no ope dry meat we ni pa boni ni wo I don't person I saw when you person what you mama cancer. Also you mic that feel I know okay go in chain. Ma dem yemfi no. Ma wonim. Me to aba no for san am say. Onya botre because na yempesa awade no ebe sei. Tie ne be ma no dinkomo pastila no na koma wo soro oba ne nya call buei bi chese bi otimi je oba no phone de hwe fom sei ne watietia so na oba na sign di ni sika kwa akoto phone foforo chese ompeso obi be frɛ no asi so wonim ma men kan no kwere nkyerɛ ma eno am kɔhwɛ ababa wa ne start hey go and see wanya bema fufuru bi na ukọ ne start ya utimi sa baba wa no otimi ya na abrante no e de na ye kan se na no ekọ no furu si ya no wafe me si akoi ne akwa no obebo dam romantic ma me se anopai romantic me ba me ni girl no kasai
What's heart of it? Say now what dear tear. Say a relationship tear. What's it of it? Just say many Jimmy who are women we are see. Ma, and your baby, ube praise you be you. And the go and see a baba one. Yeah, and you might be a while. Yaha, and you were babu moon. Then Yanko Pono tis ruining Yan San Channel. Sabi, when you phone pussy, I say a bosom. Omudiasem. Man, yes, Anity. Okay. It is a say, Bamano. I born a set down. I ain't set down. Because again, no, I don't mean me. And I all bad, no foul sans to Chris Subine. No crack on Nampa. Bama Ben and Pesa Bad. Aquanos what to Nobuasia Genoa Bosso. And I said the Aquanisi Magano, Musia sense of flazing another day. Hey. Oima, cause what you and you at it. And not the Omuyan was starting now. Some about 3 months after no inch or Benham. Aquanum know you. Kai! Now, one team Bona Muye say, Nedam. Minister, I'm into you. Already on a pay. Na an offensive no anording. Na I can't say me say happiness is a state of the mind. Enipa bia a kwanya wo pese wani gino. Wadwin na betre. Wadwin na betre. Happiness is a state of the mind. Intino say o pese wo dragi areho bre wo ho a. Wadwin na be ma areho ato. Na enipa bi mu gu prison bi. Sa prison na enipa no egum no, and we find the mindset of what people will say about me. Adwene a eda nipa tim say the amount for be kan family ho. E prison bi a nipa bi mu demu a ye yi omu a enyi. Ti enensa ntim amentena mu saa. E ka bi a obi kwa akọbọ no. Ne ho nso. Baro se nanim begu ase. Enti ene ogwakọbọ besia. Na papa asema ye kan nyina no obroni wo asem bi o se pleasing. Se wo be so bi ani. Yeah. Na owura bi kan asem bi e friend of Michael Jordan. O say I don't know the key to success. But the ultimate key to failure is trying to please everybody. Ayaka. Also no de onim safo a ye de bie yedie ekwan. Na emom safo ye de bie enkugu opono de eno ne se wo be so obi ani. Wo try se wo be so obi ani. Eno no. Now I say don't try to please people at the expense of your happiness. So wo try se wo be so obi ani no. Emfa wani ade e ma wo wani gino. Enkonko so obi ani o. Wo try so be na wo aka wo last money na wo di bobisia Dofin komo e kom be de wo ya man say eti say ufi abayifo abehia wo na we ya branti akotwam ba bi ama wo na say ufi abayifo behia wo ho a o bra kofi ye utwam ha che my 10 cities bi nkoya yi o won so sika wo aka 50 cities amaji ya we o 80 aman na penasem e che sabi the time na uyi sika na 50 cities na ekura wo no wo ufi abayifo na ehia wo olman he Christmas buy yo obi akọcha chedi bi ama ifi je se de o man nu asia ya de enye ayiye bia na so gotwa ho ntoma ho enye gathering bia na wo se wokọ se wo ho nso amenkọ na papa me no me YouTube ntine me touch hwe wo ye young boy afa na ya fa wadwuma wakatua ni sua accommodation ukọ high dan ya 3 bedrooms flat abranti a wo ne yire eni babia wo de ye den se de nam for be ba oh was pa me so dey so sa niema we ya sam tete asem we go fa basa ba be dey ana ni ba bra guo sa niema nyina ni nim se abetena wa besi no
divider so na we dey na nya agro aso pa yiso masem beto se ya nya wo dey na me ya yo me mpa na me wardrobe na me eh my bio Thank you yeah me professional carpenter ni bien ho chan me okrom ha that's right Tofi ma fi adwuma si fa mama me say me ye divider bi si ho e ma burger bi ko de ka bo nipa e wo hwan overseas Tofi divider o be che me sika say hey Ghana ni wa ya de we mama anya me we mu no ho only that one mean you oluma me pese me kire ade bi mu hwe ye wo needs any wants yeah in life needs ni ye eniema ehia wo eno no se wanya untimi ntenase that is the needs any what wants no ye eniema wo momu na wo hia saa eniema ni bi wo a won sanka obetimi atenase na owura bi ye fe no Abraham Maslow oye theory bi about needs enipa bia wo siswa ye frɛ bi physiological needs physically no ye wo a wo hia aduane wo hia nsuo wo hia shelter wo hia so be shatade okay saa niema we no e wo se unya okay the basic needs afi abrabone ko animu no ano wo hia security no eniema e ba say ye employment okay assets wo be hia say wo be nya niema bi afi e ko na nima no then it comes to social that is where we build a family okay we try so benya belongings bia we timi ato afidie bi enom ne saa niema no ye ko esteem hono ye say after say we watimi a build your family na adwuma bi a wo ye timi de wakodru ba bi say oh society no kra e respect wo kakra yeah e hon so won niema obehia and there was self actualization e hona owura Canada Japan mo no okay omo wo no ono the level na wadru no obetimi akwa bibia yeah enti anopai owura sakinyame nhyira na adenti na wo dase eye physiological needs eye physical needs the basic needs na wo hia na opese wo huri ekosi self actualization wo bodam this okwaji adru wo motofo a wo tua nufu ano no open ntwinam ana akasa ewom na to waduane so enye yie wo se kura mfifi so eno na ama ya na yese pressure bia ni babia da bia me ka se me se e how bia ni babia wo e ye wo no akofa ha na to ho so aware na wura mu na ababa awa no a wo ne di nkomo a wo hwe ne nsenka ye bi ma ne sika sam ne expenses e wo soro no obani nya wo fufu so nam no twen ho na chansen bia wo ni mu aso oluma me ni ababa wa bi di nkomo ache be some years ago that time na aware abam pa na meni ababa wa yi bon komo na young boy a me afi menya adwuma na me hwe edan a ewure pese me nko han ansa na be na tenam a na me hwe makatu asem a ewura na kura ma wade anya makono because me hu say nipa we no esa kinyabte hey na no luma hwe manim sa asa program is we drachi nipa bebre baba asom na me kan me ka be wi se wo ho aduane kura ye di no ye wo enuane na no me bra kwa me ko ba bia oluma udidie me de ne ko ho na ye bo aduane ne bo kire no se da bio anam se ya mienu de etua no o se ei we de ba bia ye ko no nam se ne fi ne ko do bia bra ha na aduane so na etene say aduane ne ye kama efie aduane no spices mame ye dwuma de wutie anopa me chia wo ai wo ba abije kire hoy oh patase
Oko patase you free the kind uja o san me ho me tia se no masan me ho ko e ho na kwa nya sara akogina no ofra me say ya ba obesi wo alignment hona patase alignment hona no ocha dual carriage no on sa right your friend ministry canteen oye duane ma SD asofo ne na tie ho and SD asofo ayini na ho no mudidi yes na na on say enkwan no se kwa me unum bia ma efie nkwan a ya hyeda poto the be spices be anim masa ya ye wie na me bisa say ebo minini mi enu dia is ukwa tu eskato na mkwa me fa wa ya tete afrim kakra Etu na buzar say busa ma me say mama na unim Tofiakwa oswe na unim Tofiakwa cheme yes me tie ni programs is here na madapa na power na mbone sa no oh da bi oluma de ntia me kasa ne say the name Tofiakwa no a household name baby anyame apagya Tofiakwa adru no ka Tofiakwa be pese baby e wa gidin bi anka ne bo din bi e na o se okodidi eno sa class sem no e na ekunye no atade kro na wo koto na ye de je 1000 no ade kro na ye 200 wo baby but also open designer Paco Rabanne na hwan Gucci na denten masa ko yini lo na fa ayo to so na se ne hayo eti olma da bia me kase e how bia ni babia ya yensusu ma ye ho pressure yensusu nsesa ne ma ngu ye ho so na ye ne ma oman ni mu kra ye dene hwe ne ma ebi mu kraba ya wasani mani bia wo ya system ni mu a nke betimi a patronize sani ma na but because say ye pese ye hu say oh ye class oh ye na yi kura no o de niema ni nyina fra brochire na ba ye o mi wa sani ma ne bi wa ha no mu a anka ne boofo speak sign de ba so no eti T4 no next week osa oba eti osa oba na next week papa anopai asem na ye kana ye bema atiefo nyina aso ate se afi ya ye adwen se ye be bie nsem bie ne ya kire hwe let's adjust ourselves tenase ka na wo twi no se ne wo hwe na petrol no ntimi nto a owura pake fa ka ne sifie na unim uja o ka ne so si ho a pressure no mesrɛ mo mususu ma ye pressure wate na ukawen na ukawen baba me ka we ne ma atwa to hwe yesrɛ mo we me oluma wa na me ka sasen we yesu jafo no amunya abotre ma ya wate the do time bia o be wale da be wale mo be yare akofa de yemfa because a do time bia utimi be 3 months ni ene de ye kan semo mi timi tena ase adwene ya say at my age me ni bawo na me ni rafe na ma dwene ama ensem bia ewura masom no na man to me bo ase a na ekwa akwa me so e wo mu say e wo sem panimfo etuyefo wo ne mi ho but yen susu pressure your youth no okay yen guide youth no said ye beya instead say be ye more pressure no we should rather guide them okay say beya we betimi make good choices because me can say there is something worse than being single. That is when you marry a wrong partner. Yes. And then kamasa. Yes. So ya wa die bi o ha hu chen say u di suja no. Sebe no na media me hwa man ko fa. Ano krade. Oluma ma me fancy ya. Okay. Oya kwa metie. I was here for me cause our couch was a silent night guest house an event center. Nyankopon ya adoma ene week. A ho ne ye be ye Fakye show ye free. Oh, na me pese. Madam ade achi. Okay. Any data. Me ba cho we de wasumo. Ma Mary, hwe. Wo de unim. De me pese me yeni. De me pese me yeni. Nyesa me ha mani.
me pese Nyankopon ya adoma kwasi ada no pa me dem koba ma Mary obia bedia dance ye na ye ni chi edin hono ubon se wawura ba bi etise edin na eye European standards ye say trade for so momra masa mesrawo mo amwo nyenkyerɛ ne asesa road na no na so panyi kura na se wo ha adwini sei unsa ade bi wo ho wo ankasa wo so mu hwa a ma wotumi hu ade ni ndi wo pe ho akoda okay me kura so me dwene wo se wan hwe a nse se ma America crowd say na say how toilet kakra na kwa me use toilet kakra dina je sanka e ho no me ni director nkasa e sanka e sorry free wa director is so well me dia woni ni kan oni na me kohwe ho ah me ni dia ye re kokko mo se ya pon a mo nanti mo biem ei na abeda so no ade na abeda so na mo dem hwa ade that's right but ye hwe no ansom ye bo pese ye na me wo de fu ani hwa ade wo de mo fo mo ni hwa ade na on say compound no ma me wo compound so ana bedroom ni na wo ho yes na aduane so le sisi ho jollof pa fa number ni tem ye wire ma fa number no tem ye wire mo sankrofo ma hwa me nya asem sankrofo we mi ni se chese obey o san ho chese nothing one kwa me nam ha nothing one no nam ha de kroni ya dia masa mo hwe yo na mo se impasam ye ne hweso yo mate so body am I mate I was here for silence night and Saki we dey wa hade on conference you know ebia mo pese na ho nipa no no watra Europe che enti a ho standard no de aba na ma woda wo mpaso no ano na ye do breakfast abrew different breakfast in bed IPT junction IPT junction ho na abefa na e wo left sa na me se na no me koduru ho na me hwe na e ho nya ba bi a Tanosu road ano kwa right ana nyankyerɛ ne asosokwa de me papa sɛ hɔ na me papa fie kura wo ayi Franka Waje hɔ na ne fie wo ne sa wo road na de ba ko a ɛwo papa no ho ne sɛ ye koye na wafrɛ ne workers no de o ma transit o mo fo sɛ hey sɛ mo pesa ha eyi adwuma no ma bie di ama mo ba dem pesa mo yeni mo treat ni pa yi obi ba mo man hu sɛ wa ba fie on feel sɛ wo home sɛ or request bibi kura no a munni bia mo hwɛ kwan betimi afa so solve sa de na ma no na ho kwa betimi request sɛ me pese me di fufu masa ho se hye na koda ho ba bi baba we de wada uruma on say edin no o say silent night na say anadwo no da obia me hawadwe munya sumdwe de masa aha se na abokọ ohoni mu wate oluma urade nsira afi su de me ye ho adwuma ama God bless you oluma honi mu na ha na abokọ no kwame time ko na die me am hu se bre no ko ne nso de nka me wonsem kan kwame wo de ji se otwa so bia ji se otwa so ma me kwame emo obi for so ma me fa ba ko nsha ase me am old man me sister ba ko ena be ma bi beje na ware okay no ne ko tran kran be ma isabiu nkwase asem nko a na odi one day ne papa ni jiga no ko okoje ne ba o se sare ni ema nyina aze be ma ne pa ba bi opi bia onfanko that time my sister no ko be 40 years no ne no kra ngoda okay ba kra oni bi nti ko ba se papa no koje no se awra me ana ma bejo wa no gina so no e ni pipa no den ko tran US udru US ani ba bo so me be enan anasi num ma me na nyimi anya me ma fo ya ba ma bi wo ho da no ne ko da ye na atwon owo ye no odi 41 years no odi 41 years ansa no wo ne first born look enti ma me nya adwene bi se enti se papa ya ankoje sister ya tinko obetena ha makoye kunu enti tofi ewi ase ade bi wo ho a ne nyame kasa kirewo nyame o kasa kirewo because be ma no yeso ko borba
me sister no oye aduane oba otimdi ne na butu ntwense na wo kitchen ho nyina tugu ya odi e be da kra no ne body no atimi na atimi oba wo huna so oba ni tintin gram na be me ya be ware no ne de na ma bufu ni se be ma no so na wo sa de yi ne ho na me ya adwuma Bank of Ghana ya adwuma Bank of Ghana na me se Bank of Ghana nti ana ai opon ya no okonam so na okobo ai okobo on ti tofi ewiase ade bi wo ho a ne yinhyira ne nyame bɔ kokɔ no wo kyerɛw sɛ wo bɛyi adamfo yi onwen wanhwe obewu yɛn so so a yɛwɔ society ne mu bebree nso wɔ hɔ a yɛhunu paa sɛ ade wo ya maame namu ade wo ya bra yi namu ade wo ya akɔra yi namu wanhwe yɛ de ne bɛkɔ wu but ɛyɛ ne sɛ obi kɔka bi nya amane nti ɛne menka nti sɛ nipa ne bɛwu kura ɛno nso so edi nipa nya sɛ ade no wankasa hwɛ mpanimfoɔ se sɛ dame esu na so a unimu de wo gyina nkyɛn ne hunu nti sɛ obi hunu mfumsuo bi wo mu a menuanom twe oba na dwene si so twe wo nua na dwene si so mani hunu niema bi sɛ de tofi kan yi sɛ wo kyerɛ mu kyerɛ na oba ne sɛ me de menka sɛ kogya aware but tu hufo but me mum kra de angam ka kyerɛ sɛ madam ade ne sidi esi konde be ye agyae ko so be wudie so abrabo na kwakoye eniema bi a wanhwe ne yi a obi be ma pressure mo kwakohu tofi mami kan se boy me ni sister ni kunu ne tran na mi sister ni kunu office ewie SS owie JSS eno de no ko SS nti mi nso mi wie ye no ena mi sister ni kunu so we teacher ni na katue sa mi gidi sasem na no ka na ye no kre ontimi mfa yemi no nyina anko SS nti ni ono no kɔ na me nka fi tofi na me ka fi nti me nua no kɔ SS nti unim sɛ enu nti na mitimi kɔ da school hɔ satam ticket rubo akodua hɔ na no kɔ hɔ anso na nka me so me kɔ but me nyɛ sika mfama anko nti data we kɔ ka kyerɛ me papa sɛ nka o metwa admission yɛ mfa me nkɔ ana papa ne sɛ me sister no oni ni nua no mo si wo mabro sa ya omo na so on the soro de o me yehwe papa ne kansa na ya na me yaso wo nkenem de ne be foro so aka papa de o kan na ye nkom ne na wo si wo abam nti be foro ne hwe soro ha de wo na ne mum fom de wo be de wo be da on tofi unim ade ewo mu a ya na me kaye ya me ya ne se minu ya no hwe university a eno wu ye me a ya mfa man kro no afi duru baby me na na say me mo survive abrabom kope baby say bi o ja papa ne ja asase bi na mkoboa o mo na yesi dan ne kama e wa ngoma so na papa no kra de ewu na me sister ne ma ne ye de eto enti dia me pesa me kire no abrabom se e mo bi fa ne pressure ma me ku sukunti na ma ye ka asem bi sukunti obi ne yire anya problem because of school a wode ne babe konti ebia nipa no ne dachi ni school na wo pressure ma wo pressure be kunum nye ho na ebi kura ne dachi hye kwame ne dachi kura hye ho na wo kunu sika nura eye force se chinjina okoti asa school fees no eye force wo be ma nipa ne pressure wan hwe ye ne be ma na kobokro no wo adwom na afedie ya say yi na di oh na say ye tiwa ye ko me se me ba so betu hu ade na bibia na wo ready na bibia na wo ready enu nhia me se wadwene da wutirim se wadwene ye adwuma opa ye de bibi kura to amenkai ubedi yie ni nyina se wadwene da wutirim no ebe ye adwuma enti yensusu ma pressure no noso abusuam bo na pressure ade bi wo ho a nipa no wankasa hutum se untumi nye tofi me cousin baako me ana ja okoko ama ele owie ya aguna sectek owie ya na mede no ko university na no owie no ye ne service tofi baby amete e dan ya da ho ombo mama ne na ma han da na ma no me DSTV amehwe ma connect bi e no wanya DSTV no wo hwe me wo ho Christmas no obi beche me TV se me Christmas gift e na mata mama no me wo ho no obi beche me fine se me Christmas gift e na mata na mama no te nura e na ni school fo ni bi ba no ho no me no mu di nkomo na me ka cho me se hwe sisi a wote wona mo hu se waye yi na wone mo kone de se mo ma ne de ma mo ma pressure nto no so e bia na wo ma me ni
ebia na wo papa ni me eniema ne wo mu na ade a eye me fan se me tua abode aye dan no na high man sakla or yes service dia definitely die there but niema na aka na because na dia kwadwo na hwe DSTV onya ni free o ene ne kwadwo na 32 inches come brand new e boni da mi onya ni free o bibia wo mu bia no onya ni free because of ne offend na se wo o papa no ma mi ni bi na ko mo pressure say ayi na me ko kwadwo dem ono kura se bi ko hwe TV DSTV ko hwe ho anwan ye wo ho ko hwe mpa hodo ko hwe ho anwan ye sisi ni dem na so mo ni ko bra wan hwe no wu nti yensusu ma brabo mu pressure entie tofi okay unim say last time na me catch you bi say hwe enkofo gi bank loan e de ye adwuma obi wo ho a ni first priority ni say me nya ska me si da na me yira kotenem eno ye wo wadwene but me madwene e different from me bia de wodwene okay because me feel say me kwakwaji loan na me be de kwakwache madwuma na asem de be 10 ni baabi no me gi loan am de kwakosi dan na me de rent no menya ho fa so de abetua loan no okay ba wo loan na wo kwaje ye no de akosi dan e na no yede no matim mfa income bia ma e na wo sa abo ho ka wo be de tua loan wo be sa tua loan no wo be dem yes nti me kwaji loan obi wo ho a ye na adwe so okay me kwaji loan na me kwaje ye me de akosi dan a ma me sika efirim ma me di tua loan no ba wo kwaji loan wo di akosi dan e na wo no yede no matim e na dan no because of expenses so e wo ho nti e ma wo pressure bra en ha ho so wo hwe ne se wo wo enso ya en ha ho en ko fa pressure bia metu nti me wu enya busu pressure pa di kwame and the time na rien wo vanche abusia for number bia me de ma 0540 942 916 biwacho se o wa mano ne na wo hwe yen nkran na wo na pese wo ba kumase a o fra o modo fra se Tofiakwa se memfrɛ mo be pese wo di wani kɔ keke na ho utwa videos ni pictures a wo beka se wo abrochire be pese wo kɔ na environment na nkasa ne mframa efiri ho ba ɛho ye din aba Director, me chia opa. Me pacho 0551931931 0548931931. Oh, aka 4 minutes. Na yeko mo vanche me. Yenkwe. Hello. Mo juma pa mo ye mo mangana. Yeah, that's it. Nyankopon shira mo na dane den na mo ya futu. Na so fe na mo nkase mo kan bi fe asem no afi we de mo ka ne fe di sitia na Mr. Mesro, and Casunia, and Camodi, the tour say, yes, some what she said, Mujuma Muji and some Fonsubo and Kayamoma Mandana, 7 pennies to do just a wooden to the chat. So, and you went here, Shasiano, Yamasa opportunity, no side the number at Tuga. Mate Fakye. But when the Mesro Tofi, no passing me, who fatam no do. It's a Mesro, I see we dear. Yeah, come near monitor. So we use na sa wo toma panelist na o do to dia unia mama o 10 minutes kan so ya na fofra ba e be boa ma yeso tie for no question yeso nyabi the said be na mu dey musa why you do a program na fe no ano den ti Mr. Bra me da say no futu from next week ko e be ni sa why Matthew me da CP said ya the time na be ya juma hello yes sir Go pardon na here na o shara did they say David Fakye me pacho minti me fa hello DJ Tofiakwa mana MC Roni hey bra Tofi afi mana na medin kan ma frewa micro kasa me chia do ga funyina na ene wa kire hna ze che ebusuye mumpo eye si no ebusuye pa ho anyi hin asinum ebusuye baba ko pebosa wa ba ye yi tentente on native aya yi tipie yi nyo dwuma no aya na yi bitia dem ko no emelo ko kai be kan some degree I was next week yi nya be ye me da se menua ayi so e wo krom ha wo and then was say ko besra me but judge or aha I say you part of Tarawan media team no we watch all would you baby afraid me free That's me did
Hello. Oh. Yeah, me dey famous. Okay, mami ntio senior. Me ka say statement in table. Okay, mami ntio. We still have to go to that. Mo program the manage the program pa. Na dey dey tukla. Okay. And then also the mo so ata stress. Ya me so mo na program mo dey breya ya to year futu. Okay. Ta me won some be na commit manya mo number na ka kire ni adi komo a. Okay, me bacho your number is 0244 80 96 41 0244 80 96 41 and I say 0266 30 37 33 0266 30 37 33 me bacho o number na 59 etwa to no. Okay. The producers no be for why. Okay. Pamcho 10 abo. In fact, Abrantia odi kan frɛ no. Na sam na o kan no. I was say the adwuma. Say even say your ma your listeners ni viewers 20 minutes cry on phone segment we have to. And he say free kwasi ada we kono. Ya be ma mo da opportunity no. Ya pa mo cho mo mfa nchen. Ya da wasese wa boy battery. Muni ho a yen ni ho. Ya da mo sipi. Abujan for ha na edi show ni si. Oh, what's what for Obi? Oh, masa, turn abo. Hello. Hello. Hello, good morning. Good morning, sir. Yeah, if I saw your friend asked me, because I Buni East. Safri. Buni East. East. Okay, senior mamintio. Yo, medasi. Lefa kwa nyasi na machia, tafi uni wabeja fujina. Kwa vya namu topic na je, edamu sunkukra. Ata say abaywa bi ana meteno no enra me kono na one ni yan mu fi ba bi e ba ni dru ho abaywa we se wo me ko nya kwa trans na asem wo ka na say one ni sisters ababe insianti le ko to mo enfa mo o mu nyina na madam na ne ni ko ni nyema sa enti na mo topic amode abade mama ye ni ada ho afi ne fa kwa jasu ni ma chia woni mu obeja foni na da hey sama for history ya me wacho una wa sa ne ma ni bi ni 0244 8096 41 wa di obi achi na wo mom wa praise ni pakora ma ho a kire wo no producer I was 0244 8096 41 come on abuja for what's the day na ye ka kire tifo say ye wo japadi bi aye ai say the pakro na wo hia no wo frɛ office line na say wo frɛ number na ye dia to dwa na ye wo dan a edu roofing wo to ya na wo de nchensin guso 5 bedrooms bi a won the toilet and bath kama nti mo amwa brutri no na mo amwa ngana ha nyina no okay mo pa mo frɛ ya ibetimi yeah, 0244 na 809641 na pepe 0244 809641 kama I was here for pacho mommy fancy 10 abo yankopon shiramo but china ene na awotwe ye be show no every silent what they drew her ye be production no I was here for menko edwoso names na kawo me kamu but memfa sa kwanya no so na Dr. Evans also hospital laboratory yeda mo sepa nra adoya mo ye abusua no yankopon nhira mo Vic oni mana mo ho nyina na chire no modin no mo bete ho asempa yi yankopon nhira obi a wo ho bia no me na se senra oye madoye se de ye be sore so no me hye wo bo se enche kora ye be ko na yakwa kofa live band kakra ede abrel Rocky Junior ebe transi na wabetwa show no so medin ede Tofiakwa Saki ene kwamra kesi ote asopani justice nka ma mere ote nka ena ote minister IBJ so enka yima nana yawo ena aki omo ena eboa yen ma iri dwumadi ebrel me ba chopi yankopon enhira